yadena kwato no kwakwade mpaebo akwakoto agyanan mu awu waba panyo odam mpaebo bia na no akasa ede afa ho papa wadi mfie aduosia enum wono so atwitwa ne yire otoso mienu adan a woso oba na fa nachi wono akasa de wonhu nenso entia wonya wonum no ena kire saa aposifo atumi amomonsa asonmu asaman kase circuit court na kwasetena na branti ade ne kwadina court adaka mu no we ex convict wo free prison ba ye kura enchen wasa kwa wi obi fom musa boto no to abesa pem ene ahamienu ene gusuo masabre asem no asiye no kwame ade ne mboate ene di akire bekwa na afenkrato ode maye no abusua yade amamo ene ne de to so aye enum committee ya paw se wo montena se no munya hwehwemu emfa aye adura basabase ekwoso de hyase afira branch ya kakaso nipa bi kokum no ma soja fokoto tutu nipa mienu so firi mu ewu ye no ye bekọ na afa na nakwese champo ka na wu wono aboyenkra ensam ni bi eka ho ene de baba so mo sa awia pramto braka se bo ye ka mo sa kase bo yi enuma kuo yi adaroma ena aso ya sene a ye de ebremo Vaita mo kekura yemu wonko nya yemu kura Vaita mo ke ya no de na kwakwa ye fia da ye to ne de akofie weekends no eno an ye de kwakodie wo to bedin ayie na wotweda apuntu obi a wo ye bia bomodin se obenya Vaita mo aka ho baati a wo ma koda aduane adie no fa Vaita mo aka ho ema no wo bedi ni nyinum ba ye fe na fe na dwene abie ya Vaita mo kema hodo bebre no a Vaita mo choco Vaita mo champ Vaita mo energy ena fe Vaita mo banana omega 3 and fatty acid ahyemu ma say be potassium ne calcium ni na ewom enti vitamin de eya no de a edemu soronko kura ba bia tonto anu de bia wo kwa wo so ti no take fam so vitamin ko pa bi wonsa ebeka o mezak heba so ne yes ye ho yade ye didi yiye no na yesa ye ho ayade o mezak heba mixture no wo so oba ofichi kontumi sisi so wo bo ma ye bra enne wo china na tutu sisisi busumi obeba busumi etoso bio emma wanu monsa made ache hangover chewa bomodin se obenya omezak heba mixture no etumi anunum bie enye se bia wo se akwa nsa ne bio hangover de o mo se echewope this was a nsa ne bio da bi wede wunya eye heba mixture no na wonumu a bonse bibia aye kama etiri de ya de na de wato fom wakwa yaresa bia ma doctor say typhoid na hawa hia enya omezak heba mixture no ebi na no ne beboa wo ena fe ozak freedom heba ointment no so eniye wodi betwetwe wo ho ama ho na ma ye oya nyanom watu ase apidan heba wo sabeka bi call na ke na fe misi heba smart heba oboase fe 0243 214 720 0242 972 167 enuma kwe adaroma ena aso ya senia yede pramto braka sieboyi ede baba somo midin ede afihima ama afriye afa kasebo no enkyeremu enie Asem Beba Dabi asem ne de enyaba na yekwa Christ the Shepherd prayer camp a ewo eye kasoa opekuma efifi emantamo enkra baba to da ekyeremu a ketesi a wadi mfie aduasa enan na fisa mensa sabi na dwumo eka ne kakra enti na busua ade ne kɔ hɔ no mo so won kwai na wo mo enkonkosa ne ade na wo kɔ no so ne maame na ekɔye aketesi ne kuta enkoda enan ene wada mpa bobia hɔ no mo memene da wo so okwaja na ba memene da ba bepem ene ye hwehwɛ no a ye hu no de ekɔkɔ hu ya ne se aketesi no atɔ eye agyanan mu ne maame na ebɛbɔ so maame na mane se de asie nie na so maame ne kyerɛ mu se asa won sheda ntenia mabi asisan se agyanan bia no a wo mo akatesia ne kɔso no agyanan ya bɔ ne kitu abi nkurakura tumi kɔso enti ebeden pa se nipa betumi akwakotomu na wawu ye ne prophetess comfort ntiamoa ekasai moma yentie ensem a wode to yenim ame baba akoka se maame ne se ne ba na ayira na me bisa no no se yampa enti later ye kom ko police station na the FM station so a ye ko fa maame no na kyerese maame na kyerese ne ba no wakofa dua ma ye kyerɛ bebi a ye mfa check ne be hu ne ba no enti sana maame na kyerɛ ye de check na akwala no bebi maame na kyerɛ no hye wona kyerese ya mpa se ne ba na ye den wato toilet na sana maame no ye na ase maame na ye ko bia
me ko fa police for na de say de maame ne keka no ensisi so e no mbe check you hu say akwala no him maame no so baby o kire say o mu fa duane hye no ya check na duane hye ho de bi anu kwan keto ankwala yina akoso ya che abro 12 year Abusuafo prophetess comfort intiamwa wano na Christ the Shepherd prayer camp ayane dia wasese dia ketesia na fisa maame baba amane na ninsam no NCC sisuo no wo susu se bibi ewom ewutu senya National Disaster Management Organization nadmo adwumeko director yera kwame amoa enso ekasai Kosle bia omo se nipa no fa to mu anasa kire ono ezisi ma dweno so ehu papa nti me hwe no ko bia de no so no me hu se nipa ni dem wawu nti no anode awonye mfie be 34 years wawo memu enan ayakola toilet no me hwe tokro na ya de obi botu mewlum wodie police for no amo hwehwom abusuafo nadmo director wo ewutu senya eno no so eka na se dana no hwe ye hwitem ni bia na no ketewa bi enti ebede pass obi betumi awura mu so akwakoto dana mu enti ye jade ama posifo na wo mu ayenhwemu meka se fifi mantema posifo asomu a wo mu yenhwemu de afa na fisa mensa ni wo no eho abranti anasa papa wanya mfie aduosia enum isa dramani ne yire no mienu na oforisi obusumi ni mu ena otu kwakọ osirem ekoya ne yira wodi kan no eho ade wabaya wase ne yire keto a wogya ne fie no Maria Madauda wonu obi akwakoda enti aketesia ne kwafuom wakwafuom na oto an ho se mane ntuni ba nchi ontwa ne bode ntuni menken ena wase ade na afuo ne nyina ne yado adenti na mintu bie na me ma ye ma medi wase me ho ye me sede wafemachi enti no me mpasa mehu anim kura enu mu na dana katakasa na fisa Maria Dabi memfa wachi be mai dramani nso se chinchi na atwa wafemachi emu akasakasa wo yi sekan tin wode atwitwa woba no na wabra sam no asiye ye na ye ne empayfo posifo ekokasa ko bisemu se aso enti yesei ena yensa aka ampa womo editu mu nsuta posifo editu mu sasam na babedi wo mu nsam ema branti anasa papa no womo akire no watwitwa ne yire no ye ne nsuta police commander Mame Doris Amewu ekasai mama yentie on the 2nd of this month in July yechi abranti anapa nya abranti yechi papa bia ye friend no isa amani we did 65 years every bar actually odi sekan ato ne yire ni atwa ne nsa na fortunately no oba no intemu onya ojifo bi begwano na oba bema no de na ade ne se oba na twetwa no twa ne mini ni ade na otwa ne free efuo no obi no ko efuo ntokwa ni omuntem enti oba no sa feshi ena okoye saade bi omuche ne kai na yetutu na no onu tire se otapeti se ne yiri sani egasa we se wa sani or suspicion ena ye saade nti oba no ye rush no the hospital government hospital wa Mampo they say doctor for nti asemwa esi no anu ile no so ye friend Maria Dramani omuni na free Mampusi Krobea ye friend wan Kamadua no ne na wo nkoda 8 enye se ebia omuware nwa nkwa omuware ya cha oman nkoda 8 ensuta posi commander Super Doris Amewu ene no ekasa ye no wo se de otwitwa wo ba na busua na wonim se wo ba no afirimu enti nkeja wo dwane collector wa bra ye nche ye hu no enumu ana Nyankopon ayi no so a meka se papa wodi mfie aduosia enum wakwakodia posifo ensem na yekọ asaman kase circuit court no akwa asetena abrantia ye fene se Adams Shaibu wanu akase wakwakodem pe prusa hode wokwa ni ne woba wakwa wi obi efom wusa boto baako na court kwa asetena kwame ageni mboaten ene amane boni okọ ho no kwame de asiye e wo court no ma yentie
se onyankrompon kwambese ye de menya maye na odasani sode edwadebo powder epie kwa abonten no die eye den Asem Beba Dabi na ne aba da bia ye ka no Asem Beba Dabi kase so eye amanebu a efiri assignment kase circuit court eba abrantie bia wonya mfrinhia aduasa enum nkrofo wi akasa kase wie nipatie koji sika kase no de da bi o se efom yisa ano be wia eduakwa akowia efomisa ano bono sum Ghana sika fufren 1200 Ghana cedis abrantie din di Adams Datani Shaibu na sisi ekasa die court no hye se onko da bampuno chinyam ponkonyuma emfrinhia maako edunan na asemi baaye na kwadu boni Sergeant Samuel owusu egina court no anim ana wo kirem se abrantia ne die Adams Datani Shaibu wache Jamestown eno awo asaman kase hwa ne bua no ba kono no oni pa won so ni fomisa eraye enso te sabu sonko ya no so awo asaman kase hɔ no ma na saje wo so to ansam so no ano ni tu dwa said mami a oton fomisa isode a wo hata fomisa ye wo mra no bi afa eni ade na ode hata ni nyina de kɔ wono kra de na bi ko bu se bi apemfo won potem na ado so na bi a omo performance de ya de kum omo kro eti wan ka hwe afa na eto aso na ese de bi ekuro se be kum kraman ya na tuna pampem enti se de nyema esi ayira no wan hwe ye ne dwetere nyina ebe hye ebintu o hyase so obedi nke na oni akora o wia no wa pede pumesi brem na o kire mu se jumbo sumi ne de to so aduonu mienu afiya mu aba bese awia de mienu apan sima aduasa o kire mama mi wo hosa ana hu se enfam yisa wa hata ene ebebere boto baako e ofam awia mboso no nkoton no nya tefa kakra no abrantie baaye hwebankum hwedifa hwene red wode ko na mafo bi hu no se de mpanya nka se abokoko de di so de famu a otwebo na so atwede no omafo hu ya pe na mo tie mu awio na ba ko jeso balao ba ko sisa jeso kronfo na mo so ni mu no se ene ye babu se awi ye wi eja osa kronfo tufu ne pa omu wiye ama mbo akire ede koma aposifo na ebro mo koma aposifo no na mo hwe nsem no ya pe tase ye de kwa asaman kase circuit court a ede court no atena asem so na ebe na pie ma wotena adwamuom his anna Abubakar Abbas ebusa sa brantie kwa bi de abo ni o wodi bim anaso odi fo no se mia na mi wiaye efomisa na mia na mi wiaye na no ka se pepere hwentian ya de kraka no kwa na efomisa nkwa na oja o fan sa se nkokoton na oja pebibi edi enti court no no nkasa no nsem so ana obua no fa ene court no ahye se onko no nko da bamplanchi na ofrimu fia esuru sampo nwe bi na kampese waba be wi fomisa e de aka ho ti we e amanebo e ba branche bi a wako wi fomisa nam so okoda da bamprachi emfrinhie edunan ana ya be sa adwadwa e de ama ho e wo Asem Beba Dabi kase eboso mo yada se kwame ejeni mboaten amanebo e na yete ye no na entam so a ye kona fe na kwasi achampon ye ne no akwakodi enkomo abedeku a ya pa wo mu made si ye awodro mu ye nhwemu no enne wo mutena se no enefo anum enne ye kona ya kwakohwe nana afini ma me dati enne eda esoso eye enan a committee a nana adodanko ku for Ghana man panin epa ye efe wono mu fa nhwe adwira ensensemu sene ebeye na abrantie kaka enne afofra eka ho akorabo ka wonom na omo ehwere omo nkwa no wonom hu asem na no matibre na committee no etinate se ogu ena no dia enne ena makomako enan a wonom tinate so mu tete bia enu asem nanso ebra nana adanko ku for Ghana man panin ebe ka ta de ke doctor efe over committee no ene frodi omo fa ni djuma no sada no ene frodi e sha afia ene efia den ena ene frodi ni na onom ede abana yiye na entia yenya ene se committee no afan atwekata akotrese entani nana adanko ku for Ghana man panin enfa enan bi enfa enka wonom ho ama entia pe aye adwuma a se ye ka se ene fia makomako enfia ena nana adanko ku for Ghana man panin afade aka committee no ho a ya me ya doma ena na wo chepepepe ena wo do mo din na ebeba eye na wiye na ene ye be pie mu no se de ye nim enhye da dan se committee tnasia onu tnasia no bi na onu mu etie obi asem na ne wonu a
na company ya show woman so mwa be piem e committee anim eye adra nantie no baba wa eti adra me tire adra residents e me bio wonom etraye victims so mo etu ka womo abo ka womo biditi basa no course wonom wo ka ye no wonom ana na ka wote wonom edetna committee n'anim na company aso won ma no na so se committee no esase eye anopa no bi biara don ene committee no edetna ase na wone ne telephone na aye ready telephone ya ready afei adra mabunu no beba wonom beba yetwo ma na se abodu ba ko obi ansia ebe odu ba ko pa ho sina aduemu me 11:20 am ena eye maame bi eyi ne ti ese ofiadra na on de obeba na obekasa na entia yi na aye na ema adra emabunu na se wonom e tsaye no ana so wonom a wonom a sekiri mu no mo maye ne se omo si yaade so mbeba enya de se omo committee na adodan ko kufa ga na man penya paw no omo nyi committee ni omo ni ababebu ya e wo committee ni etinya de se omo be tia me e china ama omo de kasa aba bonchen na entia ye yan se omo nam kwa so e fi adra ba na wo be chance omo be hia eye ensentofo na de entia onom empese omo ni committee ni be hia no onom e de ato ensentofo anim na ebra e maame adatadonyina e be tia committee anim no e na ebuta nsema me na anopai ufiri hene na he na wote adwuma be na wo ye e na wote me tia adwira wu na me ba entia no ha me ba ene Louis onyanfie aduonu na okọ ye secondary school a owo eye fana yi a aka to ne bro na obetro e na mbuza sa dia e na ato ba no e na so won de wo fie a tete wo dwudwe no ho ye gadini wanko ba dia e na wo hwe TV a na wote se ye tutu e wo TV so e na ade wo adwira e wa no fa phone e no fe ne ba nte na Louis so we e na so me ma me ba e na wo se we ne ka ho bra na matese basa bi ati e wo eye abonche ne so afi anche e no sa fe ne ba no e na nadanfo bi fa e na o se ma Louis wo tie o so o fa de wo hono ma no bi sa be ka ten se be hwe wo ba no yaku no e da abonche hono no oba tan odim di kase edura abonche hono na ne ba ni ho okwa ya alfa bia ho e na okohu se ne ba da ho a doctor fo gira no so tenten na onom e hwe no enti bia ne ba ni to scan no e na o busa ne ba nten na bia e na siye e na so no okoto aduru o jan doctor hono ma e na o ti se bi ato bo abo no afi wo yi o de ne sakan no na we meja ye ne semma e na ohu se eyetuo akwabo e na aka no a wo hunu hwidiem na wo ye unconscious a omodo no ebeto eye ayarsabia ho entanye buta ne se oba no wo hwa etuo no eto firi na chi ana se nanim e na o se ne bandie wo etuo no ebone yam na adoctafo ne ye bia na enye yi no e na omosa abo akiri e so mfa ne ba no mra eye konfanoti aban ayarsabia free sada no ebesi ne ba no ewo konfanoti aban ayarsabia ye wode ye twam ye e na adoctafo di no asiasa no mko no operation e san se etuo no ebon yam epie na chi enti no na abuba no aka ne nso no a doctorfo akwagya no 2020 ya wade etwam na wonom aye no operation na ne nso no wonom atotoa na sabe o ka fa die bibia ebedin ede mane ba no ene na mpani buta nka oba no basabasa na ekoso no o ka ho e ba no no nka ho ono onya de ko ya basabasa na se o pehehe ka na wajare e no fu school maba so be sa no ho ya de ansa no sa ko school enu ti ne ba no de enya de se no ka ho a babia no okoto aduru brasta ho ma no wo no ho e na tuo no e ka no a enya de se na ne ba no e ka basabasa na ekoso afei o buta ne se wo hwe agira sei e na ho titie o ti wa usuro so we gedini wo no ti ba bi enya asem ya na esiye bia wono ko gedini sada okọ aduma no ndu no nkro afena no obesi enti wo nsu ko ti agira na basabasa esiye e na ama na bohu e na mo so pese nka bibi e che aga na mampanyi ana se yentwe bi mu grata so wo akomaso ade bi a wo de beto mpanifo anim e na so on de na akomaso ade e ba akopɛ ene se atantire ne pepe ye e na mpanifo mfa ya adwuma won pese atina no ye se na sei sanse ndi kra wo tete no o tia na ho adwiri no enti wo sere e se mpanifo emfa atantire ne enya adwuma na nipa bia odi ne ba na wu no wonom emwa se ne be ya atantire ne e be ya adwuma wo san eda eye na na adwira ehene ene ne mpanifo ase ese esiye wonom aboa eye sika fam no ma be hwe na bio wo ye sene mada a ne ma eye miensa wonom ko a na ehwe omo enti no se wonya boa emwodi efiri aban mu anasa committee no e de mo bi be ma na eno so wompo obesom na odansini a otoso bio a na ka oso obekasa no wono obetina committee na ni oduru se ye frɛ na
ɛna ɔka bibi sɛ nya de sɛ obetumi atena se na sɛ ntwofo gyina hɔ yi na yɛatwetwe camera ɛne yɛ phone so ɛde bɛ record no osuro nti wɔn pɛ sɛ ne nsɛm ɔbɛka no ɛbɛkɔ ɛyɛ fidie so anaasɛ ɛbɛyɛ nipadɔm mu nti gye sɛ mpanin ɛde ne kɔsɛ ɔfisa yɛ kasa yi nipa mmiɛnsa a wɔnom ɛte ɛyɛ committee ne so no nyinaa de to yɛnim ɛsɛ ɔsɛ wɔn pɛ sɛ ɔbɛkasa ɔdɔm mu tie kasa yi wɔnom ɛde ne akɔsɛ efitie mu a wɔnom ɛtie n'ano asɛm nanso wɔnom de ato yɛnim ɛsɛ n'asɛm no deɛ ɔmo kɔtie ba koraa ɛnya adeɛ sɛ wɔnom ɛne nsɛnkyerɛfoɔ ɛbɛkyɛ ɛyɛ n'asɛm no ɛfi hema. na ansa na wobɛkɔ no yɛsɛ nyanteɛ sɛ kaka nso abusua sɛ ɛnya de ɔmo nso ɛbɛba committee n'anim ɛno nso yɛ nokorɛ. Asi ma saa pɛpɛɛpɛ na teɛ kaka abusua ɔnom sɛ committee no ɔnom ɛnyɛ wɔn ni nti wɔn ma ebien enipa ɛyɛ mmienu a ewu ka ɛyɛ kaka ho no ɔnom so abusua ɛnya adeɛ sɛ ɔnom so abɛpiem ɛwɔ committee yi ni anim a yɛhwɛ anim ɛsɛ yɛwie no sɛ wɔnom amadeɛ a ebia na yɛatete yɛho sɛ ɔnom ɛde ɛyɛ krataa efi abɔnten sɛ ɔmo ma nanso yɛwɔ ha deɛ wɔ atweneɛ mu yɛhwɛ sɛ ɔntɛ kɔpem sɛ bɛbɔ nanan na committee na wie ɔmo adwuma no sɛ ɔmo bɛba anaasɛ ɔmo ma no ɛbrɛ ɛna ɛbɛkyerɛ na mmom ɛnti a yɛnya ɛne sɛ wɔnom ɛwuiɛ no ɛfiri kaka ɛne nipa mmienu no deɛ ɛnya adeɛ sɛ wɔnom abusua ɛfe wɔnom ɛbɛba na wɔnom ɔmo pɛpraeɛ no koraa no ɔmo dɔɔso nanso yɛka sɛ baako pɛ ɛna aba deɛ wakɔwura dɛm a wɔte ɔmpɛ sɛ nsɛnkyerɛfoɔ bɛtene nsɛm wɔka no ɔno sɛ wɔyɛ dansini a n'abusuani awuo so ɛkaka abusuani so ɔyɛ hwan ɛnya adeɛ sɛ yɛtumi yɛnsa ɛtumi akasa nsɛm no a nyame yɛ adom na sɛ opie a na neɛ yɛafa kwan bi so ɛfunu sɛ nadanse ɔkɔdiiɛ ɛne baabi a ofiri a obɛdi nadanseɛ no ɛfiri ma yonana yɛbɛda ase ɛmaburu ne ba no ma bɛhyia deɛ bɛbɛ bia na agya wato yɛn nkra na yɛasa aba hɔ bio mate ɛfiri ma abusuafoɔ na kwasi achampɔ sabia krofrom ba mu hene ɛne ɛne no kɔkasaeɛ no abadwakuo mampani apaw sɛ wɔn nyɛ nhwɛmu ɛmfa deɛ siɛ ɛwɔ adwura no ɛnteɛ ne sɛ ɛmaburu nsa nya adwom bɛba ɛsan sɛ wɔn ani gyidie ɛwɔ ekuo na yapa so wɔn nyɛ nhwɛmu no wɔn bɛw wɔn amao ɛnya adeɛ a ɛbɛkɔ akɔsi baabi adeɛ amom saa na wɔn ka nti wɔn fira adwura ba na wɔn ne nsɛntwerɛfoɔ ba bɛhyia na adekodeɛ ne nti no wɔn akyerem aberante a ɔdi nka wu yɛ ma basabaseɛ ne ba kaka wɔn nso abusua sɛ nya adeɛ committee no wɔbɛkɔ na wakɔ wɔn akɔtena ɛsɛsɛ ɔnom ba onim adeɛ yɛse deɛ ɔkɔ atɛn deɛ ɔba nso atɛn na emom deɛ ogyina hɔ no ɔno ne atentrodo no hwɛ sɛ asɛm si a ɛyɛ a yɛmfa yɛse enye biribiara o sɛ asɛm si a sɛ yɛpɛ asɛm no sɛneɛ ne te a nipa a wogyina hɔ ɛne yɛfrɛ no enti na yɛwɔ ɔdansini wo na wogyina hɔ bi ɛna asɛm no esiiɛ na aba ne sɛ yie abadwako atena se one sɛ ɔno mo atena si mo ba bɛka biribi na bi a report no ba mo nsɛm a mo ka ayɛ no ɛnyɛ no ne kɔduru mampanyina ni mu a ɛhɔ no mo ne nsɛntwerɛfoɔ hyia na mo paapaa mu gyen ɛna sɛ wohwɛ saa committee wei no a so lucky nsɛntwerɛfoɔ day in day out even wɔyɛ ne ayɛ show yi so koraa yi da bi ayɛ fa enti ɛma yɛhunu deɛ obiara ka deɛ regional minister bɛka ayɛ sojafoɔ panyini bɛka ayɛ adwira commander bɛka ayɛ police commander bɛka ayɛ MC yi nso bɛka ayɛ ɔho ne nyinaa yɛ bɔ ho dawuro enti deɛ mo nso mo bɛba bɛka no ɛno nso bɛtɔ mframa mu enti sɛ kɔkɔba sɛ report no ba na nsɛm a ɛbɛkɔ akɔduru mampanyina anim asesa a nsɛntwerɛfoɔ bɛtwe aba 1 2 sɛ kɔkɔba na mo asɛm a mabɛka ɛno na mo hunu ne sɛ yɛ mo nyina soɔ anaa mo matentrodo no na mampanyini bɛkatakata nneɔma so muamua nneɔma so a ɛhɔ no mo ne nsɛntwerɛfoɔ bɛhyia na mo aka nsɛm de akyerɛ nsɛntwerɛfoɔ ama Ghanafoɔ ate a Ghanafoɔ nyinaa bɛtaa mo akyi enti yɛbɛsrɛ kaka na busua ɛne nipa mmienu ewu ka ho no ɔno mo a yɛato nsa frɛ wɔn no sɛ me nko adeɛ a mesusu amoɔ sɛ nko ne nkan mɛkasa ɔmo pɛ wɔn asɛm denti na nka de aka ntoa sia na no asɛm no nso nti o ɛne ya na ma ne basa wɔn sɛ asɛm sia ne apa committee ne apa committee yɛn so ɛne ntia ɛno nso ha na we de aduru hɔ no mu a sɛne adeɛ wei ayɛ no na wɔn yɛpa yɛnya no sɛne adeɛ wei no ayɛ no sɛne nsɛntwerɛfoɔ asɔmuo because adeɛ ba ayɛ no ka no
o share shift na say enipa bi shift the guns and drop so but yan kanchira manfo e wo Ghana ha mo nte say ade asem si ehya kokomu a eye nsentwoni na betwe pie nsentwoni na betwe pie video eye clear tamale so jani akokuntunu ho ya wo botio yakwabro wo mu epie yei se omo di release aba se ya demoti asojafo ni bi eno ya enough ya chi bi nso a emra ni wo mu die na ni wo mu di say uniform no be free wo mu ho yempam wo mu free because unprofessionalism and wo mu dan no mo mama tena fie no demotion dia se okwa a wetumi asa awura masa ni nyina ka ho bi na ama abasa wo mu so wo mu nko no omonko me die mesusu se omonko omope omasabu denti na mo akwawie no na kataso muamuaso ba eno no se ye lambastia ye wo ye nyina so aye de lambaste ba se mo ankwa mo amasem ankasa no anko committee for the nkratam enti ya fa se the regional minister the soldier commander the post commander the MCE the district commander be ka ye no no kre na me ye no koye o de atesem ne kwa no ohefie eno wo he o TV so se ba se one ne ba ne nso kasai se wutie ya o se ebra wo hu basabasa ye no ofre 1 meba 2 na damfo ne fa ye 3 ene ye bebo na mane se oba ne yakune da ho no 4 ene wokoto se ne banda yaresabia akura na agu ene woni akwala ne kasa ye waka de esi ye e de kire no ebetuma ba se obeka ni nyina pepepe maame ne ka obetuma yi befi maame no so betumi de bia ka ho ba te ya betu ongui nipa ongu ye die ongui onwo mama tena se no monka monsa because say ya twetwa bi nan crash ye etuo kan ni ya twa ne nan wei ye kotoatoa den so no once a wo ye ne so nko ade they can also testify ye nya bia ye furu no so ye betumi ama saa bedwakue yi akosra wonum wa yare sabia ho ene wonum so akobonkobo enti ye good pass wo matra ko mama mpanyini e pay extension of time me time the nesa very good omonyire wo mu because asemwe no Ghana fo ni di akire na so wo mu be ye kataso muamuaso bia e wo sa asemwe mu a videos ne pictures e ba ye no enka ne ye be chen ye nsire nyankopon se ene pa beba ama kataso muamuaso bia anko ba bia atesam de yemfa nya hwe o ontumi nyina atesam so emfa nya bibi sa amanfo ka na MCE eno papa no say okay no onu ani ho enti wa wo se wo nyina so se MCE na hyase no wo se ne yese be kasa wo se wo me bra be kasa MCE jine de wo regional minister suma sojafo no a confirm so no na ma sojafo call ye wo koyi video e de ye ni nyina so se e kwane a na mabunu no eto sha posifo so no enie enti de yo ye nso ntima mo so to sha posifo so no mo meka na ye hunu se regional minister nso ne directive o de ma sojafo no e bia wo pre ne ho wo ye ne ntem me na me busa na ano se soja ni be ko ba bia afima ye director no ayese ye dwuma ya ye wa free newsroom na wo cover program editor bia ma ne points a ehia no e wo program na wo kwa ase no good enti se wo program na se wo ba editor no ono ne discretion a wo de ma wo no wo ba be prove se mampanyini kasai ne nsem wo ka ye nie regional minister kasai ne nsem wo ka ye nie deputy hu ahwan kasai ne nsem wo ka ye nie meboa una mo news very good enti se okoba na discretion na editor de ma no wantumi amfa ama obusa wo nsem ayi ho ano very good regional minister osoma sojafo wa wanum sa na ama wo mo call adwira anyanyam bia directive bay command bay ene ye de ma sa sojafo no enti se mo amomo wadwira ho na sa de we ya ba beto mo no se mo ka se mo ma mo tena se na mo nya bedwakuo no bia mo nyina so a mo de mo nya bedwakuo ni no ene sai e ba sa na ye centrofo no ye so ye bre na mo mama ya bre na mo me ye bre enti mo mra na mo mra meka mo nsem emfa ntra bedwakuo no na se kataso muamuaso no e ba e ho na sensentro ni gina fidie so na wo fire etumi aka ni ye Europon bonu IGP na no so den kra wa ha Ghana first be Mr. say wo mo ma banks no
till June 30th obi abenya bullion van na e bulletproof no time na so ne fo ne bia ba beguso no so ho asem te say bullion van no mom yanka no krebi mfa nkyerɛ tiefo e ma na Bank of Ghana ɛyɛ nhyehyɛ de to ho ya wama emfie bi emfiri sabrem say 2023 as bibi sa ɛna wo yesika krabia na so ni bullion van na enti saa nhyehyɛ no 30th date no so ɛda ho dada ɛnde IGP asɛm ɛda ho dada enti sɛ bank no eduru ho no antumi an comply a ɔmo senior man any Bank of Ghana on the betumi sanction ɛsɛ bullion answer please for ka yɛ nsuohye egumi sɛ no betumi enya bia betumi afeska ebi na Bank of Ghana for you to know ɛno no ɛyɛ bulletproof o what to bo kra ebi na Bank of Ghana so no wo yɛ ne de kra ba unimade one thing so ne say bullion van no ne boe thing very expensive de ye omo use wa ha no nya bullion van no e pick up hilos e bi no ma ye cover up e de asi so omo containers so e no nya bullion van yan kra bi mra na wo mo ne boe thing enti de sese ono mo ye ne se enka sika korabia no wo mo nso mra entiasie mu nkeka won homom ne boe din o e bo ne de bi ne boe din ena bank adwuma no yen kakra wa ye de ba tu hoi eno na mo tetete so a de anya mo mfa so enti me se bank ba na bank no all of a sudden o share ne workers we use car we ya na mo ya mesre me sa bank no me mfam sika ngoto sika na mbedi sa bank no me mfam sika ngoto no budrim ba idea ni ya hu no wo mo nam branded cars wa hwan hwehwehwe dan ya no o mutim yesika no a ekosi enti omuntu ho anamo yan sorry abusuafo aprem to breakfast ye bone ye di si midin e de afihima ama afiye me so na Asem Beba Dabi dwumadie no atoaso mo yada se atiefo wei eye afihima ama afiye awiabre mu kase bobema no ene ode ewura mu no ensam hudu egu so wakofa ode abesom de aka eye adesua ne ade kira ye be fa afrim ene dwumadie aye die se wokoye Facebook ne so a eja na so ejetua to sa woko Facebook so a de empesa o ye ne se hwehwe Otek 102.9 FM ye stream show no live e wo Facebook ne so hwehwe Otek 102.9 FM ye stream show no live e wo Facebook ne so share ma wunua no nya de suane ade kire dwuma de ne bi ntie e wo timeline afei wonu nya bi hwe emfamfiri won so timeline ho wadwenkire bi a wo no toma ne yen ho wate ase ye beje ye be kan ne kama na da bia me kase mon share eya mon share ene ye fiada de bia betumi asi se me kase share eya share comment ensemu eba no wadwenkire a wo ho no fabra ye beje akan uko YouTube ne nso so a eye Otek 102.9 FM ye twatum e ho nso wadwenkire be fo aba ye beje ne akan ne kama Krobea na Yaw Asante nie lawyer bi atwro me medin no wati ntinyamia oye na Asante kotoko me nya Asante kotoko onso akoye na Asante kotoko enti papa lawyer enyamia ye beka ho asem krata ba ye no ni nyina ye beka mu asem de akyerew ewa afidie so ewiase ade ba ko a ehu na areho enu nti eduabo Asante mawura papa ye to so ani asore ye kwa ha ye ntoma ye boye mu asemawo wona wo ye tikase awi agye na wadama wabreduabo wa Asante mem nanso ade a edin ne ntumi maduabo tunja ne manananom binum ewo nkura hodo adikrofo abrempon wonom bre na da bia wonom akyea me enya adwuma ye bre chi dedua eye se atentene asa oh my God na yimu wone hwan koka se wo konfo ne se ko enipa na ne tua sade a wo ye enkwase asem no wo ye nipa na ne tua sade na wo ye no sabe nyansa nim nipa na ne tua sade na wo ye no sabe aya sisisem ene wo sisi ni nua nanso no de court ne huna no nanso enam ni sikanti wabuno no ani nua wabuno na wadi buosika no no osade huna ni nua no in order to suppress enipa no okajata aka one ne ma enti na me kasa me si jatalo nie
me ba sisi ya Jingo. Oh, dear, now so drama sumina jingo. Enti wonte Spanish jingo capsules here do for Frank and take herba for the aba. Hey, okwa we di biba. Ani Spanish jingo capsules here mo obi ani we afia de ntentem. Esiesi akoma no na afe aboa mama je de afusani ye woni padua nim. Na yenso yen kokkrafo ye. Oh, amamu nkokra ye sem rantie na mamre wanso ye sem mabawa. Metre anti-aging. Somoje na bemma wa hoden sonko. Edrei enye ma obi a wafa afuro. De wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu. Spanish jingo capsules se upebi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy. Korinak heba, Dani heba, Freddy Mens heba, Misty heba, KNG heba, ana afa drugstore na heba shop bia mu so no onsa ebeka bi. Fra 0502669955. FDA ahwehwe sa adwade nkratoa yimu age atumu se eye. Spanish jingo capsules ya manyen. Afi na ba mo wadi umrante sem. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture here, ebusinya num ebuti immune system. Abusumi pinyi obi anya ready. Tia se medo. Tie, Hepa Plus mixture enya dwuma ebeye no nipadua ni mo no. Afa kura na ebeye nwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusua pomden ho hia me yie. Esene bibia. Ebusua watanum Hepa Plus mixture no. Won sesika hospitals. Wo save e de ade foforo. Entime ma no mpafie ha. She, we Hepa Plus husband. Radio for Hepa Plus husband. Enya won so beye Hepa Plus wife. Na bono. Hepa Plus mixture. Apen for about more money for one kwada woni fie dumienu ka ho. E pharmacies, chemical and herbal shops. At phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixture. Emma pomdina mapa. FD ashosha sa ejedi nkrato yimu aja to se eye. Chalice smart food. Obi benya wa na free ade e na pomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo ha na echire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de puan be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aye busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben Sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Nana, bibia bokode. Wa bowra washroom ha be 6 times. Anopen ko adan. Jo, I said the nyanya ha bi wo me dwunso. Mintumi na o, don hwede num bia no. Me soro dwunso anadwo mu nyina. Na me ko dwunso kra. Emma papa, me wi a na said the bia kama yase no. Na otwe ebetwe mu. Me do meeting wa. No bia da na ni hwe me. Na de akama yase na gu me trousers mama nafo. Na de akiri so kra ne se. Ensi me mumpo se me ni me ri ni nhemu. Na se dai beba no. Me di bo ania na tradadada. E guma ware. Eni serious. Hwe, mete wase. Makobi mu pen. Eno nti na memfa Pros Love capsules enia Pros Love capsules ye natural dietary supplement. Eti nwe hine ne bena ye se. Emebo marima uba infini ukomu ibimu. Obejo so free. Na Johnson 10 temen kankan na Johnson to be cha. She we so ye find true man capsules. Anadwo wontimi mwadwuma mpamu nyina so to atwa. Emma wa hoden soronko. Pros Love ni true man capsules nyina. A natural info na dia badwaman so. Ubenya enui biato ewo KNG heba, Dani heba, Misty heba, Happy Dan, Korinak, Freddy Mens, ana Faye pharmacy shop ene heba shops biemu. Unsa ebe kembi. Atu phone for Natural Company Limited. 0249 017 101 and 0204 616 161. Pros Love ne Truman capsules. Bema beye bema bie. Sa getting catway. Food and Drugs Board ahwehwe magia to say. Era yankwai. Would you decline? Na me enjoy very if you hakakra. Show wallpapers. Any curtain blinds are. Or the design in the hall and in the rooms. Wash a shark designer. Why you form hall? Ne fair. I know yet
3D epoxy design. Free Alaska Star Enterprise. Wallpapers, window blinds, different colors and sizes. Over more than 350 different designs. Or design a 3D, 5D, any 8D moral designs in Ghana, Alaska pet or a man for Timiko to do a power ton for chemical said treatment eco C designs na Joshua say as a sewer meton then show us you as a clay bisa it's not enchanting wow no nyina tantan na say me frɛ Alaska Star Enterprise and the chemical ebe treat ye edi 3D epoxy and wallpapers ebe design ya had my fefenti enye nyamesum kra de wo me mu a akamede jinkofo gas yo na one more important Alaska Star Enterprise Kumasi Adum Prudential Plaza opposite Accra so Tiptoe Lane opposite Circle Mall and Wakaishi NS Chemist Danumu Ebene MTTD for 0200-281-080 and 0248-315-258. Abapamo womundi nukreo online shop no ade enema na we order no omusi are ready share what dia befie wow susumpo na meto ede ma omo fa mo musu se online shopper wo to ade a wo pinema wo yesusu na eso a wo de ade krona bre wo die minti bida age Abapamo wom de no anso akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no ni tie wan se trafie maye ni dwamrew se ye ntade mpaboa mobile phones home appliances electrical appliances opedurato pharmacies wom saloon barber shop ya ne bo no kra foche de okrom wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a wo be ya ma na yenya wo mo a anka coronavirus abre ka ye be den ene ke bio enu tro so obi afro mo sesi a 059-1214-135 and 059-1214-137 website www.abapamall.com. Abapamo so convenient. Abapamo so convenient. Papa Sahara Miss ni G capsules. Anamu ya die nyina ba jane. Oh, come on dear. Menkasa ya kama na mebo. Sami dia kama no kweni. Mimi ya akokora fi school abama. So mi hu no ne swat na mi de na yo. Ana white yo no ansa no kasa ya se ogu bi se ka no. Mama no so akoto bi ano. So de ba ko bi na ano. Ba so se Don't ye spend na ya guru kakra. Na yo sa na watching you. Na bezo ana e ni se bi and I think so. Obey we are not the Munia, as Munis in the environment. So I don't say, don't watch about Papa Sahara Miss Sanini G capsules. Anamu ya die nyina ba jane. Zahara Rupei Ebusuwo or my Muheba Pharmacy Nekameka Shop Bia Freyen was 0246 348334. Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. Krobea nana yo asante Asem Beba Dabi yo akakuna bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi yo Yesu wo ha yanbisa Peter o take Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao aja yenu na mampara yenya wabo wasana babiem wabo wasana babiem Okay, 102.9 FM. Wabo wasana babiem wabo wasana babiem Asem Beba Dabi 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 Samoba Abadabi Asem Beba Dabi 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 Samoba Abadabi Okay, 102.9 FM. Waine ya chawo
Asem Beba Dabi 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 Asem Oba Asem Beba Dabi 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 Asem Oba within the Yehowa, when Yamu Yanko Potobon so bad, Yawani Rade, Wopuni Trade and Pon, you are the Mancoma, and then Yanko Kwame Sasura, or Gumi Yami and no Brian Sucom. Krobea, Asem Beba Dabi, when my friend, yeah, that was my friend, that's it. Yeah, Papa was my friend, and then Yanko when my friend, yeah, that was my friend, that's it. And then Yanko, yeah, Krobea, when my friend, Odumakumanyame, what's I ye? Krobea Nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo. Krobea Nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo. Na wosa ni pakro ya wansa nkwa nkosumi wa bonte wo de kwan ya wo befa so a wo besumi wo fia ya no wa yere wo ho na sumi wo fia ya wate de meka no ena wie ma menchiachia wo ba biara a wote menka edi free yama obi biara ha ena wie de ba 102.9 FM so ahaye Otek FM no so awie ya sahia bio di Asem Beba Dabi dwumadie no obesom baby biara wo wa wutie me no wo say show no live e wo Facebook ne so hwehwe Otek 102.9 FM wo Facebook so hwehwe Otek 102.9 FM wo Facebook so na wo de wadwenkyere bi a wo no fafa homa ye begye ne akan wadwenkyere ho hia frise dwumadie ye ne mo a na edie enioma hodo a ekoso wo oman Ghana yimu no ensem ni bi atan ensem ni bi ahi ensem ni bi wo ho a wote a ya na ya abote ensem ni bi wo ho a wote a ya na ya abofono ensem ni bi wo ho a ya wode wani krotua wisi semu a ya na ehupa ni nyina ka ho bi na awie yetena se na ye pensem mu ya di bi sua de ya di bi kire yan ho nso ade awie abremu ma mema wo ha
Enfamra 102.9 FM Otek FM Vidikasie iso. Sabre we Facebook nenso to nchane a. Yumadi ni demu live ewo YouTube nenso so. Wodi ekɔ YouTube ni so sese ya. Na hwehwɛ Otek 102.9 FM. Ye stream show no live ewo so. Wadwenkyere bi a wo no beto ama ne yendo ye begye ne akan ne kama ewo afidie yin so so na ye de ama wo. Idin de Krobea nana Yaw Asante awiabre mu ogye amanie apesa makana na nie aboan tontom eni aboan sonkronsuo ena wono mu ne opanyini kwa apa kokodaye na da bia aboa tontom ne opanyi kofie beda no na aboan sonkronsuo wono na machire o na wona machire woyensi akire hene watia si akire ena wi isa wo yensi akire hene asesa wadwen wate obi wo hanomo a wadane ne hunsi akire hene sa pepepe o abrabo aye boye wo mo wo de wadane wo hunsi akire hene ena wi me kana me de akire o sesa wadwen wate enti entontomada eja kwa apada ade bechi na eja kwa apa ho adeda moja utumi ho se ya wini ho moja pa na we na eja kwa apa kobusa nsongro nsio se nsongro anyanyam bia wo meda ya wo ba benom me ana nsongro se me de eja kwa apa unim sasa ankwase ade we kura de menye sade we kura da biara da enti eye mia menua ntontom ene ba be yaw sa se wahuno ade no a wono na eye no enam se wahunu se wo ye hunu ni tunti hwe se wakoyidi aguni nuane so enipa abrabo mu no sa ne oma we nyina sisi o enipa ne nim se ade weyi a ekoso yi eye ono a na eye ono a ne handiwork eye ono a na dan se suban na di ekuro ni mu ono a na ewia ne oma no enioma yira wo fie ho nyina eye ono a nanso no de akwa akohye ni nua ensonkrosi eja kwa apa enyamia dabre ne ye ntontom ena eja akwa apa ya adwe se ne yete sade a ena min na ba bi a meda no se ye ntontom a ewiase yese se woto ade na wodigya aboagiramo a se yese agiramo aye kromfo ho wo de fa wade agya no na yen hwese wodi agya no se ne ono abawia enti se wo se ne ye ntontom de a bekwa akoda ntontom dabre ampani ampa agya yi ni ntontom kokodai opanyini da sore ya setede ne ho na ade da mogye opanyini ko nsonkro ho ena o se he nsonkro afe na mahunu sese wonye wo wote ho na wu kumifie na wowia wakogina bonten akwa akosumi akwa akokachira amanfo se na no mitwam na achechede e ka me ho asem mitwam na aginamo e ka me ho asem akokohwede e no o ka me ho asem se agya kwa apa me sori entontom ne nomme se ne ametie wo mi wiase nyina no entontom ne nomme enso se ye wan ka me no na eda me no na sori e enioma e de wo mi mabrabo mu nyina wu nsonkromi ma bi entontom de yafa ne se wonye enti yayi na brabo bongarate enso se wu nsonkro ona wo ye me saade we enti wo ben wo no e ya ahweni yie brisa wo no wanku e wo fie ho na wontumi nkogina bontin so wo de se wo se watwame preko na gina haya na sume wate bedi de Krobea nana Yaw Asante otokonka mi de ho awia ye hia de Asem Beba Dabi dwumadie no obesom e ya adesua ya de kire oba ade achiam yakwa aba ya eja akra ade wei ekoso e wo nipa yasetenam enipa no onim se onene na ekọ e na eba enioma ye wasum asem nyina nipa ni nim nanso eye sa nipa ya ena obeku fie wakogina bontia kekan nanim na wasu abonsamrane enipa asumasi wokwei meye dai nanso ono ana na aku kukuam ena wakogina bonten ena wosu ene ye fiada bibia tumisi akora ye hia biu josu awisi akra asem a wokai no
Krobea Asante kotokosa no ma bi we frɛ no ma kodi okɔ ensuo no atifi ne wakɔ hono no otimrika aba na afo onu wona de okɔ hono no afi na atene a abeduro anafo ho na wabisa sɛ wan ɛna hono nsuo no bisa wɔn de waba abegina handu nye ɔno a nanso ɔno ɛna ɛhono nsuo no Krobea Asante kotokobe san ka kyerɛ sɛ yɛ obi a ɔno nso yɛ fɛn sɛ ahumanim aserekyerɛ wohu wanimu a no aserekyerɛw na mo breti di a wɔgya mmako ɔde ka woto ɔka wachi wɔka wo kɔnwa akɔhyɛ amenanim wohu wanimu a wodane watiko a wapampa so de ato wɔ ne yɛ paa edi pada sɛ ne sɛ nyankopo ma yɛhunu nipa adwene mu a akora ɛna ke ebehunu nipa mu ahodo sure sɛ nipa yɛ asɛm a wɔkan ɛyɛ nano anaasɛ yɛ nitirim nipa dodo no ade wɔn ano na ɛdɔ na wɔn akoma mu paa de akora ɛnka ho nti nipa na wɔne wo kɔ na wɔne wo ba wɔserekyerɛ wɔ ka amanfoɔ ho nsɛm wɔse wɔno deɛ wohunu sɛ wɔno ne soro abɔfoɔ no akora asɛm nsi a ehunu sɛ nea wɔteɛ no na mmom asɛm si a ɛna abɛhu sɛ sɛ deɛ ano wɔserekyerɛ wɔ no na yɛ sere pa anaasɛ na ɛyɛ sedia na wɔde ɛyɛ jam sedia na okay mo medase ɛna wiei sabre ya yɛ kasa yi baabi biara a wɔwɔ a utie baabi biara a wɔwɔ a wɔhwɛ yɛn no show no yɛ live ɛwɔ Facebook ɛne YouTube nyinaa ɛna wiei me wɔ Antonio Pon ɛwɔ YouTube ne so ɛna wɔkyerɛ sakra yɛ Krobea Asante ɛna yɛ fiada nanana kejagum sɛ time no nya so sei dia akra yɛ Krobea Asante yɛmfa oni agro Nyankopɔn wɔ nhyira wo ɛne da wo ne pa ɛne wo nsɛm pa wɔde ba bɛsom Abanga Bismarck ɛnso wɔ ha ɛna ɔse hi nana yɛ Krobea Asante me nso mi wɔ YouTube ne so bi na Nyankopɔn nhyira mo pa wate ɛne da mo nsɛm pa mo de ba na mo de ba bɛsom owusuba na hene nso nie ɛna ɔse good afternoon Alhaji Krobea ɛna wie sɛ wo ba Yabnash Pharmacy yɛ wɔta kwama akura me nso be ne me manager Genius ene abedwafo nka ye nyina no de ye ka ne se ejetuato ye wo beti ewua echiama ewa ahoma ne so ene o chesa Krobea me wo United Kingdom na wie me hwemu show no live enso wo afidie yi so Nyankopon hyira mo pa wate ene da mo nsempa ne mo ne pa mo de babesom Enoch Owusu ansa enso de aba betu yanim sakra wie yamamo a na ebre na wie du se yesu ede mayeman ebre na wie du se ye koye nkotodwa ni mbompa ye ede mayeman enti ye nyina ye nka ho bi na ye mfa mpaibɔ entai oman Ghana enso echi Enoch Owusu ansa nso nie ena ɔse akra ya Krobea Asante ena wie ye chiachia mu Nyankopɔn nhyira mo Baba Glass ena ɔse akra ya Krobea Asante ena wie me nso me ne me wife Esther ena wo bodwesa ngo a awie yabo adem na mu show no ye hwɛ mo live enso ɛwa ha Nyankopɔn nhyira mo ene mo nepa mo nso mo de som na napoku nie ene ɔse akra ya Krobea Asante me nso mi wɔ Tripoli Libya ton ena awie yi me nso me hwɛ mo na me lovely sister Mrs. Ochere oni Mr. Ochere nikulu akra chia wɔ no ma me wate Kaboom City vibes enso nie ene ɔse akra ya Krobea Asante ene ye fiado o yesre ja ni nhyira ede ma wate na me nana akra ya Krobea ye frɛ no nana abna nyanta ɔwɔtafo nhia ye Smoro market nana udwumadie yi wɔse wɔn fani agro na ka kyerɛ ne sɛ me nso ma fene pa wo nana gye so ensia opoku mataya sinso nie ɛna ɔse akra ene ye fiada we ye the Friday's edition more fire ene ejani betuatuato sɛ wo ba best brain publications sɛ wo pankro no a nana Krobea ye nyina ya ba da mu ha ɛna ejigum abane Paul ɛna ɔse akra me nso mo obrofiedu na wie mu dwumadie yɛmfa ni agro Nyankopɔn ne ahyira mo sɛ wo ba YouTube ne so a yɛnso yɛ wɔ so bi ɛna yɛ ne mo edi dwuma yɛ wɔ Foster Opoku Agyeman ɛna ɔse akra yɛ Krobea Asante ɔbɔ dwuma Nyankopɔn hyira wo ɛnɛ sɛ wo ba bantema abedwafoɔ ne nyinaa yɛ wɔ ha yagye adwa no ɛna dwumadie ne yɛhwɛ mo live Michael Kewusu ɛna ɔse akra yɛ Krobea Asante Argentina ɛna me nso me wɔ na akrada yɛnso yɛsrɛ Awurade Nyankopɔn ne nhyira ɛde mam wate yɛda ase Somaila Ibrahim
ɛna ɔsi akora yɛ Krobea Asante Nyankopɔn wɔnhyira wo na ɛna wie yi yɛ mpaebɔ ne sɛ ɔma wɔn nkwa tenten ɛne daa ne daa wɔn nsɛm pa a wɔde ba bɛsɔm Ado Frank na Nadu Shoemaker ɛna ɔsi akora po na se pɛɛ ɛna awie me nso me wɔ na ɛnɛ ɛyɛ fiada yɛyɛ very proud of you tɔkɔ so a na kɔ so ɛne wɔ nepa a wɔde som yɛn Kabum City ɛna ɔsi akora me wɔ UK na piao awie yi mekyia mo enso edi free ha okay yadamase ene monchia oba de achia mi wo ha akra me bo ha den ene ensem wo bema ne so saa awiei ye den nsam nam ene awiei maami bi ene ne ba ewo fia ha ayo woni asam a oka ene se ne ba no ene ni kunu mamu nyina ba bema na ne ba na wu bema na wu oh nyame fa ne crazy bema ni wu ya ya che bema na kira de ama ne mama ne ba bema na nkasa de okokan ya yese ye de bema ne demo nioma TV fridge light de bulb ye boho ibi ene ni holder ye tutu edem ho niema ne de maba bema no se onye so na japade no oba ne se watena se enya yie eba saa eye asisie ema ne ba no na hwan na che nioma no de odi ade no eye abusua panyin ekwai ban na ba ya ba bema no de okonya edem nioma nko a ose papa ni wu ye no na kada na chi ti papa ni suku ne kaase ne nsaase aton de atua yie ne ka ba mu ayo na ena wiai asem no akyere maame ne so ye behwe ho asem no ye beka ye betietiem na ye hunu sene asem no etie se wo beka ye a kunu ma franju bronkon ai ena asem bi firi ho ba beto dwa se owura bi ya okrachi bi a ye frɛ no sofo a wo ye tasi droba wakodi sa krachi ne ho adanse e de akire kroma ya wo kyerɛ sɛ opanyini no no ye soja ni wa aburukyire na wo se owo akwanya e wo immigration mu enti amanfo mfasi kamera ya wo gigi amanfo sika no okay ena no pai krata efri ne yire police ni no papa no a ogigi amanfo sika se wo ma ya fa wo no mu wo immigration mu na anya yie no ne yire police ni no e de krata efri ne lawyer nchen aba beto ye nim se ya gu ne hufi na minim asemo a yen ye kan ye e de fa ne yire police ni ho enti se o si ya gu ne hufi yotimi ya no anyanyambia oba police wo obi do ho asem ba ya na odo ho be for mbi di otimi ya no afutu otimi tu okunu no ena wiai ya bekwa sa asem ne so na yahwe sene ya sa asem no etie opanyini bia wo yensem pakani kama eye arehosam ne se sa papa yi wakwa kokunipa aprosifo na mu anadwo petrol ye adwuma enu omu hu se enipa bi ba emu janko ana aye ne ho wonum ko hwe enipa ne nsam no wokuta so bread wokuta sekan wokuta nioma bi ani nyina aka ne ho enu omu frɛ na busa nse he prachi eni ene haw adan na anadwo we mogya aye ho wokuta sa nioma we ose aboa bi ena makwa kokuno enu am se saa okay wakoku aboa de a ma yenko na kotena station ma de nchen ade kyen ko kire yan ba bi a wuku aboa ne toy na yenyawo akura ahomachi ko ene beto dwase yeso obi ewu ehye gota bi mu yenko hwehwemu a say evangelist say nipa no ya kwa ko hu emoja egutuam ewo evangelist ko yabusa evangelist say eye nipa no a wuku no ni moja ene gutu animu ana edi asem na evangelist kaaye oba pa amata
ewa ahoma ne so efiri sunyan obapa awiei ahaye otek 102.9 FM Asem Beba Dabi radio sunie awia ma ha radio obapa na mpomu nyame adom na ensanchiro dwuma mu ewo sunyan nimdie FM fo mu nyina mo hote sen good ehokra ehona Father Frederick wono meboa ka kire ne sana na Krobea amana ha wate ka kire ne mame very good eye die ban pa na asie ama evangelist yakwa kohunu se emoje gutuam na hye ne ho na wokutakuta neoma a wodidi ewu a wo so wono de yaboa no de akwa kokum e die pa na si wo bapa yo mamenda wasina menchia mene mashofo nyina ne motifo e wo betie mu ewo yesu nya na metira bro regional cry friend eye koto krom na emna awomasem we esi ewo hanom sim eye obema ni din ede eye kofi ba wonya infinitiano ediasansia metira 36 years na evangelist so enya infinitiano ediasa enum 35 years na evangelist echirema na otwam akọ wakoka ne nsempaka ọkọ nti odu honom na eye kofi ba acho kofi ba oyenipa bia oye adwuma bebre gisa wanfa adwuma bia ma no sa wonye eye kua sa ye den eye ade a obo no homodre ewo adwuma bia apart from pesabi one co school de efa adwuma ho dia oboa oye kuaye nipa wasai epebe ya nkasana no oye carpentry nti so na wode ye adwuma no nsempaka ni edu wonom no chirema kofi ba emom enedi kai atake nti ene sa dia ewo se ono so efa so yinanka ono so ede ebo ne ho ban nti emra kofi ba ebo ni minima edane ntukwa kese na wo mo kono be ba chona emranto wa mensa eka sofu ihu ana wo monam nti kofi ba ntokwa no afedie efuro nti ofa ha na branche ba kwa begina nanim ofa ha na we ya begina nanim ofa ha na we gina nachi nti ene na ma omunya akwan omutimi achi kofi ba so unche mfoni na oda wanim na eya ade a omachicha na enya asam ketwa emoja eguho enye emoja ketwa nti nsempakani ede eyesoyi etwa kofi etia kopim se nanka opese enka etreno ete efri so enso yeye etreno antimi ante enti wode sekane esa etwa na mra wo etwa no ejasa wo hye eye mfoni na kofi ede nensa enka ode e protect no ho nenso oye nensa se ya na sofri esa de soyi asa etwa nensa wo etwa ne basa na owie ya na watisi kwa so a wo dwane nti enema ne de da so bobode bo a wo dwane na we na aposifo so anena mo kwan so a omo ebefie eja abeje wo mahome nti omu hia eye nsempakani no se eja na ehe na wo kwa ohu moja wo nsam nyina eye moja sana nsempakani ebekire mi se ono de okokun abo bi no se saa nti aboa ukokun no aboa yesu enkutaw ene saadea aboa kora ukokun no na jayenko na kakoyi aboa no na efa kire ye bono edini ekoduru fia bacho adeche ahomache afe yenkotia se obi na ewu a woda gatama emoje gunu ho enye emoja ketwa nti omode eye nsempakani ekọ babia emu no edano nti omudu no omubusa ne se eja aboa na ukukunu no woni ana na nsempakani gira ho aboa na ukukunu free afuo mu no metacho woni ana na nsempakani egira ho nti aposifo ema nsempakani so adini kodu eye omaso ya omototo na no nkasa epa mu ka se eyampa ono nkasa eleku eye kofi ba no nti emra omusache ne ho so na ya de moja egu konkoma ehye eye osempakani ebotom ti omubusa ne se aboa ne moja enekuta wana se nipa na utwitwa no emoja na ekuta no nti okire mu cha eye nipa no emoja nti samla me no ka se den sempakani ewo eye apostle tam se siada ofi amuno so ehye eye Sunyai Regional Hospital mortuary system no ka se na ubepiemu ewo eye Sunyai Koto Kroma na abekosama asi ewo ha enso eneno okay oba ma yentasen samne nkronko na yemone bede na yensoa na yenhunu mudru anyanyambia ensempakani ne kasa yemu no ose
Kofi Ba na wakoye carpenter dwuma enu ohia no enu onu di nkan beto hye ono sempakani ne so o se die na Kofi Ba na be pa afri ne wo no obepa na wia no ana ntokwa bi ebai ansa na Kofi Ba na eba ne so Because Kofi Ba enye nipa bi a wo eye kotokro no ma wo ye basabasa na se o pentokwa bi no ho ensem oyobia on paka sadani dani na dionu ni benyam se enka obenya na no aduane one ne yere ne ba enti woni sofui eni tata bia e chese omo wontawanto bi e wo muntoma enti yetimi nam so man sempakani edi na wuse. Okay, ana mo kire se emogya gu bibi mu egudie mu mfacho toa na ehye sempakani botom emogya gu etoa mu ena ehye sempakani botom Apostle busa ne se sa mogya ne ye hwan mogya ena o se ye hwan dia ana wo kyeremu se eye Kofi Ba emogya ni bi ena watimi atwe ade agu eye etuo no ma ehye ni botom enti Yesu so se e bia na emogya no ana se etire na nka wo twade yakono odi ko ye nyankoma de bia na se nsenkyerani bi ama eye asore no atimi agina ana se asore no akoso ama nipa abam on se ene sesi a ye nyina ye ni ginsankyere ne ho so kwa sorry a o process of no waka o how akira na o how a wo de koyer watimi aboa wo ayi wafim enti no Yesu so se e bia nka moja na na se tire no de ko ye ni nyankoma de bi ono anka sa posifo so ni mu no ka se nko di tire ne ko yedai me ba cho ene de wantimi ama ye emu nkyere mu e bia ene na obetimi akira de nka wodi etire no anase emoja na ekoye dia etwa na yetwa kese me pacho se dance bi asa netwa ne hye ne he ni botom me pacho ebra posifo che no sa anwumre no a enu omu hu sa atwa emoja wo mu no ana na de che me pacho on se ye chew e de wo ko ye a policefo aso ya dia so mo de wo betuma na se de ya wo be wo hu nyina nti emra ọrụ ne ho no na konko no etini efita ema posifo no ensa ekai Asem Beba Dabi enti ose kwan bɛn no ɔfa so a wonya Kofi Ba mogya edi gu sa ato anim Ipacho emma na omoni Kofi Ba struggle so that me di kai ekai na ya da na enye sofo no kwa na edi sa ewu no enti omo ye sa no na ono ni nya kwan esesa eye mogya ni bi edibu eto no enti wo hwe eye mfoni ni kwampa omo ne struggle eche ya biaya ne mogya ni bi akeka hono ma enya sam kitwa nti mogya ne bisata ma mo struggle otumi agi eye Kofi Ba enkofi ni nsam ena ma no echi mogya ni bi butuo no na che se enye ensempakani nko a ene di Kofi Ba sa awuo no me bacho edi apiepie mu no omo so ede omo ho akanwu a aposifo so atu omo ho ogu eye monteso omo so ehwehwe ne kira omo kira kwan eni padodo sen edi na apiem abeka sofo ne ho omo nam sen me bacho miensa sofo ne ka ho nan me bacho enu omo kodi sa awuo no bacho o se wo mu firi kotokrom ho a ana wo de wo mu firi baabi ene ba ho me bacho mu firi kotokrom baabi a ena e ba ye na emo mu firi baabi fufuro mu ne ba ye ache se enie enye se Kofi Ba beto hye ensempakani ne so na emo wono mo ya adwen se omo hia ni mogya de akoya de enti na sofo ne ma amanfo a wo ka ho bi ko yes a wo peboa me pacho sofo no anum asem na me di kai e kai no chema Kofi Ba no mom ne di kai attacking na se ne Kofi Ba ne attacking na se nipa nan no a ebeka wo no sofo ne ho ya wabo wo no mudin na wo no nso adwane aposifo pe wo no no so obetake sofo na se nipa nan nso wo mu fire hin eno na meni umienu sesi a yeguso ayeye ehwehwemu no enti samna me ne ukasa idie ye ni eda so egu eye ensem na cha ye di akire enti die besi bia efri ene ada enkopomo china ye be ma woni watiefu nyina aswati jina so menko obapa adofo a mutie 102.9 FM otek ena awie Asem Beba Dabi dwumadie mo hweyen live wo Facebook and YouTube ne so mo nkoso ne yenye interactive very good bra yen Facebook page ho sisi ya hwehwe otek
102.9 FM on Facebook. Na share Otek 102.9 FM on YouTube. Na mi show emfonyini bi emfankyerɛw. Mesrɛw sɛ wonni akukoduro sɛ wobɛhwɛ mfonyini no a menkɔso mepaakyɛw. Viewers indiscretion is advised. Very good. Mame brofo ne ma. Onni akukoduro sɛ wobɛhwɛ mfonyini no a enkoso. Na mfonyini a yɛde ba bɛto suei ɛyɛ ɔsɔfoɔ no. Wɔde ayi carpenterfoɔ ade ayi a wɔn di twa die yi. Your friend say so bread. Ɛnu bi ɛna ɔno di twa abrantie Kofi Baa no. Enti sɛ wohwɛ mfonyini no a krache no wohwɛ sɛneɛ ɔda hɔ no a adɔfoɔ awerɛho. Ɔdeɛ kɔ Facebook ne so. Okay. Na deɛ wɔpɛ sɛ ɔka no wobɛtumi de afa Facebook ne so. Wobɛtumi de afa YouTube ne so. Yɛbɛgye adwoa fa picture ne to so. Good. So that's the picture. Kofi Baa ni mfonyini ene da TV ne so no. Very horrible. Good. Oba de na hunu. Akra. Me hu se obi da bonka bi mu. Gata bi mu. Gata contractor fo ye bi. Ai na wadamu. Na de da ne so no na akra me hunu adekro. Aha. Ono na bibia so. O de me ba o. Oba pa ebra mokɔkɔto se Kofi Baa wada gota ni mu no. Sane no oda ho no. Wa kyerɛkyerɛ yɛde ato TV ne so but obi wɔ hɔ a wontumi nkɔ TV ne so enti kyerɛkyerɛ yɛn na wɔn mu etie ne nso ntie na ɔda hɔ sɛn medas na me patro sɛ wo hwɛ ɛyɛ mfumi na yɛade a wamoa no ho te sɛ obi da otumi ɛmoa no ho ɛde ne nan no ɔpoa ne kakra no ɛna ɔde ne nsa asi ɛyɛ n'anim enti Tata mano no mostraga na sofo no epega so bread no edi twitwa no o man nsa so senka wodi sevu no na sofo no edi twa ne nsa no nti o prayer ti no ordinary nine ene ne nsa no o person go protectivity no so anyeye e ma sofo no enya kwan edi twitwa ne tiri eti ne tiri no abie a ne tiri no ya te afiri so o twaya na ko person ka etiri no eti efiri so ezu eti no antimi antinti se wo hwe ye mfoni na yade a watwa kakakra bia ma Kofi Baa ti no efiri so. Okay. Wo hwe ne tini ho no a ase etie ne ho atwitwa basabasa ana meboa. Mpachai. Etie ne ho atwitwa basabasa. Enti wase wo de saa so blade no ene wo de twitwa etie ne ho basabasa asa na na. Mpachai ne sekai. Ene sekai. Na wasu anya asase kan nso frɛ hen me ba chona no masama ne sɛ na ne nyina ɛyɛ Kofi Baa ɛdia ne tools ɔde yɛ adwuma nti Kofi Baa na tools ɛna ɔgye ya ɔde yɛ ne saa me ba chona gota ni mu na prawood no ɛdamu dada nti wɔn twitwa no wɔ gota ni mu ana sɛ ɔno twitwa ne fam ɛna wɔn de prawood ne kyekyere ne ho ne hyɛ gota ni mu me pacho omo de chichire no nti omo tu ritu na ma proud no emu bae eni patrimu sum anyem bia baabi a won mu di Kofi Baa saa wuowei no ɛhɔ nye krom ɛyɛ krotia baabi ɛyɛ yurem baabi ni akoye gota afa hɔ ana sesen me pacho so wo hwemfoni na ɛhɔ ye krom ankasa nipa ɛkɔ dan na ɛba na ɛhɔ ye krom obi anso antehwe pacho debi ansan ebisi wokumase me ya sure se mo amowo sunwan mote afre yase ya uber driver enipa bi kwache no etwa ni tifri so ono de oteatea mbuei eje enipa mro wonu mu kumio wonu mu ewo area ho kire so o mante entiatea mu bi ate se de esi wokumase fre yase me pacho said the man for can say software yade a obowura Kofi Baa edem ene otimi ekodi na wuse na wo wie na okukuru no beto eye ekwan no ho fa okodi na woni wo baabi the batchai okodi na woni wo hen Kofi Baa na nkasa edem okodi ni se wei wo Kofi Baa na nkasa dem
enti owie no ɔmo de plywood de kyekere no wɔbɛto ne hyɛ saa agɔtanim ɛne ada no ɔmo anya no ɔdan mu hɔ a ewiase awerɛhoɔ na kyerɛ sɛ wɔpɛni mogya ade akɔyɛ ade o na Kofi Ban wɔ ne yere anima saa berɛ na ne yere ne ne mani hɔ yɛ a yɛtumi bɛdi ne saa wuei wɔ ne dɛm anaa nipakyɛ wɔ yere ɛwɔ ba bɛrima baako na ɔmatia ɔmo na akyi kakra ɛkɔ baabi nti saa tam no deɛ na ɔmo ni hɔ no enti sesei deɛ evangelist no posifoɔ nsɛm ɛna ɔwɔ evangelist no ne din de sɛn nipakyɛ nyame yɛ adom a ɛfiri ɛnɛ ɛkɔpɛ mɔkyena deɛ asɔre pɔte a wɔkɔ no yɛde asɔre no ɛbɛba abɛto dwa ne asɔre no mfoni ne sɔfo nankasa din yɛde bɛba abɛto dwa nti monhwɛ yɛ ni ne wɔtiefoɔ no mahwɛfoɔ ɛda ase ɔbaa pa atiefoɔ wei ɛyɛ ɔbaa pa amataa saa asɛm yi a yɛreka ho asɛm yi ɛyɛ asɛm bi a asi ɛwɔ bonomantam mu ekura anaa borɔno a yɛfɛ ne kotokurom ɛna owura bi ɛwɔ hɔ ɔhu sɛ yɛnea yɛmpɔtam koraa yɛteɛ no yɛwɔ nipa bi no mu a ɔmo deɛ all work adwuma bia wɔm nim yɛ adwuma bia wɔm nim yɛ ɛba suhyɛn a onim bɔ ɛba kapenta onim yɛ ɛba mesin onim yɛ wayɛ saa anwonani no anwonafoɔ sɛ ɛba construction adwuma a ya wɔn nkosua koraa wɔnim anwonafoɔ binom wɔ hɔ nom a POP adwuma yi wɔn nsua da nso wɔn nim yɛ anwonafoɔ no Nyankopɔn kyɛ wɔn saa adeɛ no wɔnim POP yɛ wɔnim construction yɛ wɔnim painting yɛ wɔnim mason yɛ wɔnim carpenter work yɛ enti saa evangelist yi ɛne ne nkɔɔfoɔ kɔto hyɛ ne so wɔ no ane dɛm ɛna wɔn yɛ saa adeɛ wɔ yi o mfonyina ɛda TV so a wohwɛ bie no sɛ wohunu plywood no amde kyekere ne ho ne hyɛ gɔtanim no ɛna ɛhɔ na abiebie bi na wohunu no ɛyɛ mark ɛna deda hɔ saa no enti wɔn mu di twanyunu ne mogya no egu ɛtoam ɔmo twanyunu ne gu toam ɛna akɔba ne saa Empress Akuya Freshly and was the Erade nipa binom nso tirim yɛ den paa Erade no an be hu yɛ mɔbɔ Gatriku Michael Gatriku and was the Nana they have to kill this pastor on your pastor evangelist wɔ no kanyam sem nti we wɔ pɛ dia yɛ na deɛ na sɛ watumi nso de abɛyɛ nsɛnkyerɛni ne bi ɛna akɔba ne sei Samuel Antwi and was the Asem Beba Dabi ampa trust no man not even your family trust me it's real osiapia but and what can say me with Facebook ne so let's get interactive more live chat more de ba na making kind no hello for we were and was I'm speechless good kwabena boaten ono kra de ordinance akata na nim no de abeto so opia mensa abrampa Facebook ne so and was akra ma ha mo badwuma na enipa nye o na awia ye ti ofiri akokere yeda ase kwampoku and was me wura ho oba pareta and was oh God have mercy we are mobo Jodi Alba and was Benadatanga and was akra mama mo ha kontanse for yenso ye hwemo na Ghana for yenhwe ye yensesa yesuman enioma hodo e koso no emu oden Salome amuako was awurade hu ye mobo ya sebe amakoma himfie and now you are watching the show live. Yeah, that's a wo hwe yen why. Ya sebe barrister and was na Krobea. That's why we as yense so gini pa bi adie no. Enkonko ba mu kura no na bi as evangelist we woni Kofi Ban ye fine. Odi esa hwehwem ukọ. Enti emfa ho kura so wo kwa onko pe no onko ye na adwuma bi ma no wadi nkan na di ho nkomo enti no onya access to sakrachi koye ne saade no. Mackenzie Herman Jr. and was in Yami Betriani Pebika. Oh, Eurade, what a wicked evangelist. I think that's how we are chromo plane pa. Because a Nyoma hold on the pictures in Yinatre, so one more plane. Some pastors and evangelists are very wicked people. Ota Bel Doris and was a Krobea, Asem Beba Dabi ampa, calling Sapon, and was no.
very sad ya sebe amakom eno ato sankra no samitu isifu eno was it too bad Kimofasa eno was say akra Krobea we are not again say we are not again Krobea say takwama kro Western Life keep it crop secretary eno see we asie kwakuru ekono no Jamboaten best fashion designer pankrono Jamboaten and we also wo show no live and Jamboaten we yama wonso ha Joseph Ameyaw ono so woso no no kra de esu anu osu ena Daniel Ohene o se Awurade Nyankopon omo aye nu ohu ye mobo na na wusu ena o se edi ewiase kra na kra Krobea ye wom san okay came from Mofasa o se we are not safe again Krobea okay I get you now hey aden maso di haka senior one worker says me Prince Guy ono wo Australia Sydney abruchire eno ono nso e kasa asem we Esther Sewa wo New York City eno ono nso kasa monko so ate na Krobea awia ya chiachi amopa wate ene da mo nsempa monepa ya modeba na modeba besom ewo afidie so Elena Sare and was hey Nana this time dear you don't give chance crowd you look great God bless you thank you Abrefiabna and was a batakra you really handsome pao that's it when you know kunu tia ma memre wane nsu fili me say oba dia chiame akra asemo akra evangelist oh yentie tiefo nyina mama kai evangelist abozege mama kai no yentie tiefo nyina okay na adoma Santino cha SDF asoda sister no dia ni kunu efiri mo no na adoma ya chiawo awie ni agrokra jewani mo aninye de besie de asie awie enyame asem akra ene Bible no de ensesan ne preaching no de asesa preaching sense empaka no pa de akra asesa ya wane preaching and ya wan kan uni men kan preaching no ne bini so obi akwa abonte so ko kan sempa se de Nyankopon do wiase nie so wode ne bakro ne maaye se wona obegina die no onyira na wanya da nkwa ene yen kan ne die en kan ne die no atro se odo Nyankopon do ndifa homa no na ne die ene die no odi ameba en kan ne die no me dibi ka ho okay en kan ne die no ba akosesan ne se monsa kira mo adwen no osoro ahenie na ben Trabia pi wo meja fie sankante sa anka me nsemu se because yesie ba bia amam anka ne die ni bi no first no sa na no mu first no sa na no vangerese fo no sa na no preach okay enti sachira wadwen na Nyankopon ko siesie ba bia amam asase su ha de ye ya kwantuo na mom Nyankopon siesie ba bi e de amaya daachi oba be fa yakọ enti so wa asase su na ye kristoni na ahia wo a yenim so ye hoho nti enya ya osoro no fie aha so was asisu na se wo ye kristoni na se wo yare a enya hwe efise wo ye hoho osoro ani ofie so was asisu na ye kristoni na se nso hwe to a enya hwe Nyankopon do wo a na oso wo hwe ene so preaching no nso enie wa wani efra bra na menti wani ma e wo Yesu din mu in Jesus name wa o power de bra na ye maukunu habaku dayako wa o pa kwantuo bra na me mau visa e wo Yesu din mu na no so ye preaching hwe ene preaching no Jesus ene preaching no mi hunu se o ma me na yawo wo busia fiam ni patiatia bi wom mo amu ye ni patiatia mo kuna manio apotiatia na wo busia ni mu no waji abusia ni nyina hyebre no de wato so enti upa be bia ma wo proud ene preaching ni enti na so ti wiase na wo yare a Nyankopon ni wafa nyame do eno unka Nyankopon eno ba no ho se unware ana waware aye basa unka Nyankopon eno ba no Nyankopon no odo wanka wayi wafirim
enti na heaven no a ene adwensa kyera no a na ye ka no ene asesa abeda ne yedie enti na sa so be ye sofo na de wo se wo be preach tete wo preaching no a akra wa hwe obi anzi wa sorry wo be hia wo san kwaka Yesu do no ekombe dew de Nyankopon do wiase die ekombe dew na wia wo be kasa mo nsa kyera ma adwen na osoro ahenie na ben ekombe dew na wia wo san be kasa asase su ha de yakwantuo enti osoro ni efie ekombe dew akra ekombe dew wa ma ushu to be chia ushu no ebe chia I refine once first asofo no ushu to na chia evangelist no say preaching we ntra tete wo preaching no na ni shu a chia ne nam enkane no obi a ono oya sore ba wadi yie no na ni shu ana ofura brochire ba no abress of shu ne ka na wa yusu a ayedada no no de amasofu sense mpaka ni je na fanante ene de wo ko sa preaching no ye die preaching no ntino ene no wo momom ena kaase akese no eni shu papa eni suit papa no wo mo na ehye ne ayifo na Christopher no asore ma no emuma ye mobo we nene amana koba se upo wu mpeu ewo se wunya sunsumu a esayade sunsumu a ehunu achirichiri wo se wunya sunsumu a ebetimi aka nipa na bra bomu nsem akire no ewo se eye sunsumu a obetimi di asayade se wuni sa sunsumu we bia enya wadwen se obeye sofo da eno nene akofa wo yaba no eni so wan nam ho na se wako preach tete wo preaching apam dada de yi na wonya foforo no so ya umfa wa no nka ne kwa eje so ko petumi foforo de be hyem enti sofu ya ye ka na asemi se waka se osi ano na wone no obo no na de ben sofu de wako preaching wo ko ba bia evangelist Asem Beba Dabi o ka papa carpenter o be to show so say what the papa carpenter ka papa carpenter na wako preach eti ano na wasore wo ka asem we e de akira mansan na kadie benti na nka ono hu aposifo no se ye no kresa nka no ani se ye medanyame asem ahia mo makohia carpenter ni bi wo de ne so ne niema wo de atwitwa me nko pam yekume na me so me ne na ko woda ha nka ebusa wanka aso gukum aboa aboa na dani nipa aboa ni nyina achi yanko to botomu a ayi na gu wa yi mu emoja na gu to mu yi ehye obotom aboa moja o si da bi nya aboa moja eye nipa moja eni se nipa moja de nipa moja ya nom enipa moja ya de sra enipa moja ya de ya boswa ede no de koye wode ko ditumi na wode abeya asore asofo amaba mu ntie Nyankopon wonsere mo se ni tumi na santi mo nko petumi wo baabi na mo fa me se na animonyam wonsere mo kura na obi tumi ko petumi wo baabi de be se Nyankopon na asofo aba wuyi mu nchichemu wo ha no enye mu aduonum enye wa mo an ko petumi so mo se nyame animonyam how say wo ko ditumi e de aba be sayade e wo Yesu din mu wo ko ditumi ni wie a na wo be sayade a na wo be ka wo Yesu din mu Nyankopon wonsere wo mu Nyankopon e wo bra wo ye na anwanwade Jesus Christ ba ye no na anwanwade a no wo ye nyina so mienu se be ye Nyankopon animonyam be daadie bio enipa no emobro ena no hwentiri oduru ba bia wosemi hu wo mo no na wo mo ye me mobot se nwanku a wo mu ni hwesofo wo mo bo asante na wo pa aduane am wo modi ba bi wo ho nso so a e wo se sene e be ya wo no mo be gimi adi enti no lies firibra wo be gi Nyankopon adi no se wo no soma ameni enti firibra Nyankopon soma a won srew se ni tumi nasa endi kwaji tumi bia mfiri ba bia na mfa me ye Jesus name and Jesus name and Jesus name and Jesus name Nyankopon srew wo mo okay Nyankopon tumi no da so wo ho okay na bre bia wo Nyankopon ne nsenkyerene a wo ye okay sa tumi na mo ye Jesus Christ na bi wo no so enso eye hye se wo Jesus Christ ye kunu no wo sorry enti no wo gina hodin Peter twense kan etwa kwa bi aso Jesus Christ nsenkyerene a wo ye ne se wo fa aso no ene wo sa de tare wo mo bekum Jesus no wo fa aso no wo de tare ho sa wo ka tire Jesus satam no na Jesus ye de di o twa aso no di o twa aso ono satam Yesu chidini no twa aso no ne friend kanewu ne guy name ano omo de friend wo achidifo no Peter achidifo no guy name ana asuafo nka ye no de friend no ene kanewu wo twe sika no wana na so tei ti kanewu ne ko twa sika akwari twa na so friend Marcus tei
Ọ̀pẹ̀yẹ nahi. Jesus say, hey, Peter, mensira wo sɛ koma me. Ɛhɔ no, wanka Peter. Ɔka kanewu. Wɔsi mensira wo sɛ koma me. Ɛnyɛ saa wo de gyae. Na sɛ ka ko asase so konko ade a, enka me wɔ dɔm bɛ ko agye me. Hɔ na ɔfa aso no. Ɛna ɔsan de tare hɔ sɛ, hey, okay. Marcus waso no. Ɛntare hɔ. Ampani ampa na atare hɔ. Modi ene de mu kokunkum nipa akɔtwetwe mogya. Abɛko ama mo ho. Eti na ɔmo na body guys di ɔmo akyi no. Okay, me da say oba de akyi ame no. Na ye wo onyame kɛseɛ bia ɔbɔ ye ho ban. Sɔfo bɛka. Asɔreba akɔ sɔfo hɔ. Ɔsɔfo ɛde ne sticker. Ɔsɔfo ɛde ne bangre. Ɔsɔfo ɛde ne taadeɛ ama asɔreba. Aka kyerɛ ne sɛ asɔreba kɔ sticker na me dia ma no fa kɔ tare wo dan ano ɛbɛbɔ ho ban o matwo no asɔreba bangre no a ya kyerɛ me sɔfo me din ɛne ma sɔre ne din ɛde agusuo no fa to wo nsa da bia ɛbɛbɔ ho ban nanso sɔfo a ɔyɛ saa de ne ma no matwofo akintina nwam de tuo ɛne di n'akyi bɔ ne ho ban ne fie security doors ɛne nkramanya kɛse a ukotomu a ɔnom bɛhwew ɛne bɔ ne ho ban anyanyam bia ne sticker no ne bangre no atadeɛ no entimi mo ho ban ana na afia tumi bia nso nsiri nyankopɔn tumi na yɛ amoma yɛnsusu ndawte nyankopɔn deɛ ayifo odi na chida ye friends say matwofo odi na chida uhunu Methodist bishop wa ayifo odi na chida Anglican for Pentecost Assemblies of God GD for wo mu nyina uhun se matwodi enso one man fo yi edie be ntira okay eno ye wo wasem a wabusa ewa wunim die ntia no comment fabra ne yankan Krobea I support oba de achia me 100% ye frame is a cashman ena mato sankra we di abro wo Facebook so no ye frame Francis Nyani na akra you are right hwe ewiase no kre no asesa sesei abeda ne yedie ayamfre ena awiei me nso me wo na me hwe oba de you know them pa you have studied them pa for long thank you what but the Christianity main aim but aya Christosom ede ba ye Matthew 28:18 to 20 Antonio Pon hwa asemo e wo ho na fa sende ye why Matthew 28:18 to 20 this is what we should do both pastors and evangelists and no ye ensia opoku Matthias best brain publication for no and one more to sankra we ede aba and of higher 102.9 FM aha eye utek we are mu ye beda Ebanage Herbal Production and Consult for us one of the Hepa Plus Herbal Mixture no aba Hepa Plus Herbal Mixture no eye dro na ye say eye for your general well-being say uyo bia onipadua no yade taabo ball basa adura winya no mo a ebeboa wo ama onipadua no agina yie eye Hepa Plus Mixture we say okasa enka boni di akire sabe won sabuo mu nye waye kase abroso wonya liver mu hawo sabe o mense mu kura akofam hwe fi na aba onipadua ni mu o pe Hepa Plus Herbal Mixture ni bi nanom wate na duro no eye pa se wo yade o se wo nyade o nom sa duro we bi na ebeboa wo se wonya pavi ene plasmos nso a me ma ne mra se wonya pavi ene plasmos nso a eno nso ye pa na sa duro we ena se atridi yade ena achewo na no nso oje wo ho a enye a adofo mamenka na memfa nkyerɛw se atridi yade no na duro enso ene pavi ene plasmos mana moto na kɔ baabi a yeton waduro bia na kɔpɛ Ebanage Herbal Production and Consult for Hepa Plus Herbal Mixture bi tonanom na bɛboa wo your number is 0542 807 907 and 0542 778 572 Ebanage for your number I don't know Spanish garlic mixture and in the capsules eye edura
anteke ba fo na de se aduro we yaba na aduro yi nokre ma mense mo se unya bi na se wonom na se wonan ase atatai eye fi na aba moja animu waye kase abroso hypertension ana ulcer yefru mukro e na aba so se wo home no home abon anuoma nkoye woni padua mu mfa mawo ojon sododo esichire yade age waboso Spanish garlic mixture ene ne capsules nanonom na wononom a ebeboa Spanish jingo capsules nso eye aduru a se unya bi na se wonom a yede jingo biloba eni soya oil eni hamama ni nuabra bi na aka bom yede ayo wa ye ka asem kire wa na awura fie waduro ye Spanish jingo capsules mu amusua de mu hunu no mo nso mu waduro nie na mon kai na mon hye ne nso so ye be ma no aye mre na sebe o mense mu nsipinzita ewo mogya animu a koto Spanish jingo capsules ne bi ko ba bi eto no bi ana ko pesa aduro we bi tonom na wonom a wawie 0266114111 and now I want to state something categorically. This is literature English on this show Emma Etiforte and Simbiase and mikuta krata bi ewo mensam ewo afidie so krata yaru mo amosha mi wo Facebook so mo amosha mi wo YouTube so no mikura krata yaru ewo mensam ewo Facebook ne so ewo YouTube ne so ekuta mi sese ya na sakrata we efri lawyer bi chambers me ba kind brofo na etiefo monso muatie bi na ye nyina ya bobo sansem we ho dear sir can you do the translation on the radio top for me? Come on. Dear sir. Cratchy. No. Vital information. Ensembia ehun hia pa. Correct. Na word ni bi wo ho na se ne boy din a mespell. Eni yefiada. We act for and on behalf of Madame Felicia Dansoa of Afrancho Bronco Kumasi in the Ashanti region of the Republic of Ghana. Ye jinam ama Mame Felicia Dansoa a wote Bronco ewo Asante Mantemaya. Good. Our client instruct that on the 24th and 25th days of June. Grant grant tree again. Nijadini. Okay. And no one twas way. Okay. 2021. One of your workers of your noble radio station, Otek FM, the host of Asem Beba Dabi, Yaw Asante Kotoko, in conjunction with the following persons: Helena Yabua Kwaten, Doris Che, Vera Kuma, Teresa Du, Patrick Manu, Seth Diodu, and Martensia, did insult, underline word, insult, and embarrass, underline word, embarrass me on your radio station, Utek FM, without any justification during a radio program hosted by Yaw Asante Kotoko. Bonitofa. Obia yenno edi djuma na se yedi nsem edemano ede nsem bi ebedan ye ese Utek FM adwumadi a omudi ni wo ho wonom agu nanimu ase ewo nsem bi a wonom kan ye insult for insult nso brem insult na wonom esan edidi no atem agu nanimu ase ewo nsem bi a womo kan ye ewo afidie so nipa odi sa dwuma no ye frɛ no Krobea nana mense sandi no otro ye no Nana Yaw Asante Krobea Kotoko. Nana Yaw Asante Krobea Kotoko. Wono ena di sa adwuma no a wagu eye
ye nipa ye ni di dwuma no anase ye client no wagu ne ho fi na wesan edidi natem ede aka ho. That the above mentioned persons were people including the host of the program Asem Beba Dabi use words including but not limited to a thief. Enipa me bobo wonu mabobo mudin wo krata isu yi eni nipa bi a woka ho a ye frɛ no Krobea Asante Kotoko ede ense keka nsem bi a eye edidiatam nsem ena onu digu ye nipa no ehu fi. A disgraced police officer among others to disgrace me on the Asem Beba Dabi show those fateful days. Wonum agu posini bi ehu fi asan agu me ankasa mesumi fi ada omudi sa adwuma eye Asem Beba Dabi dwumadie no. Our client further states that the act of Nana Yaw Krobea Asante Kotoko and those persons whose names are mentioned above has caused her a great deal of embarrassment and disgrace at home and her workplace. Ensemo a onom kan no afidie so eye Asem Beba Dabi dwumadie ni so no ama womo no odwadini no ne ho agufi ama nanim agu ase wo bro no a wote so ene wo no ankasa aye ye client no so ama nanim agu ase ewo na dwumam kura wo ye adwuma no awona mana amanfo do mo se tretre ne so ama nanim agu ase pa. You are hereby advised that your worker Nana Yaw Krobea Asante Kotoko and the persons whose names are mentioned herein come and retract what they said on that fateful day on Otekefem, failure of which legal action may be taken against them. Enti diye ka kira woni se udwumani eye Krobea Asante Kotoko wone na pamfo no mudi sa adwuma no ensem a omo kan ye ewa fidie so no mudi gu ye ho efi no wonom san betra fidie kase na so na omo ntwe sa asem ne nsan no mo san pa echewo na se wonom anya ye bedwene ye befa ye ho adwene na ye de omo akogina emra anim. To manager our address we new Tech FM Hebio 1 Ke Helena Boache Kwaten Afrancho Doris Chei Afrancho Vera Kuma Afrancho Teresa Du Afrancho Patrick Menu Enya so Set Diodu Enya so Martensia Afrancho. Okay. Eti nipa abobo mudi nyina na eje echeopa no. Okay. Ewia se adia baako a ehu adia baako a areho ewo oman yi mu eye ubeyi hu asi ho se obeka nokre. If you are a freedom fighter you die young. Meba if you are a freedom fighter you die young. Obia oku entro ompese ye besi sini nua bia owuntam unim die ntia owu saa na Nyankopon nya fans. Nyankopon fans ya wonya ne se amanfo beka enipa wei na den ewurade ni asan bube enipa pa ntewu na Nyankopon nya fans more. Enipa ne tumi fa akwanuasa hodo bia so no ode awu so obeka no kre wo wiase a Madam Felicia Dansoa wokura na menim say udin Dansoa ka ho oye police ni ba oye na dwuma e wo fe so muntie sa asem we on the 24th 25th program ye ewa fidie we so chambers no muntie. I hope say you are listening and you are recording me. Yes, I want you to record me and put this fact on record. Program ye on 24th 25th Felicia Dansoa minim se fro Felicia minim se Dansoa kan din ho obi ani watam ewa fidie so na cause embarrassment e di amount. I'm saying this. Obia ni watem. Nobody insulted you on this radio. Sa fidie we so
Felicia Danswa obia ni watem e was our radio we so obia nka asɛm a ɛyɛ ehufia sɛm ka enwu wu Felicia Danswa wo so e wo radio we so Felicia Danswa obia mfa wa ma sa radio we so na mom wukunu etiefo asɛm ni nyina ne sɛ sa nipa ya Felicia abobo wonum nyina din wa afidie so yi edin ne kura nyu mu nyina ne ba afidie so nipa miensa ene bai muntie ni yo but sa nipa we no ne kunu di wo mu nyina ka ne kunu edi sa nipa we no mu nyina ka ne kunu Felicia Danswa no ne kunu de sa nipa we no mu nyina ka ne kunu enam krachi bi a ye fre no osofo so hweduabo atu ntwa da sofo bonsu no mo pa mu free ha mo fa nkosua ne snap mo fa nkwanto nsuo nya ma so eho de ye bo property mo nko bon original property. I'm not doing any inciting but muntie de make an ye very good ana sa wo sofo bonsu no ekodi adanse de kire sa nkrofo we ya wo mu din e wo sa sheet we so yi sheet we so din ni nyina no da no enipa miensa ene ba ha but now ya wo 1 2 3 4 5 6 7 enti Felicia say nipa nso ena ukuna bu omo obi amfa wo Felicia Danswa wo ho asem ama radio yi so enti yen in no capacity or in no whatsoever and ya ba be gu hu fi yem me gu hu fi wo wasem aba mu ya wo kunu eje handcuff sa asem wey is on public record e wo kronoma franchu bronko assembly member honorable Adosa Akode e ye dansini e wo sa asem wey mu say wo Felicia wo ye police officer okunu eje wo handcuff e bra wo mu ye PTA meeting edi ko school mu edi ko gu akwala okunu police officer yes ne kunu no enya police officer and na okunu wo de handcuff ne ma e ma ne kunu ode akogu obinsa e wo school muntie atiefo muntie asem ni yo sa sofu bonsu no ne kunu ni fra bruchire e na abasa no ye soja ni wo sa bruchire ho obi nim soja no ye Nemo wenya connection ewo immigration service mu immigration service for madama muntie sa asem we na no ye ne the national PRO akasa wo sa asem we so asie Felicia wasem we no ho okuna asem yi anu anam guso no e chopa na anu anam guso no okuna asem we kwachiri so ni mu amenka nkyerɛw immigration service the national PRO yene nakasa e wo sasem we ho eni ebusa papa ne se anyanyam bia anamo mode mu protocol eyini bia ma owura bia wo wakro no ma franchu bronkon ya won na ese se wakodi soja wa aburuchire ya wabewale police ni wakro no ma franchu bronkon ya wonu tumi gigi amanfo sika otumi kwa asore dem okwa asore dem akoya announcement wa asore dem ajeje asore masika sesi ya sa asore nsa be ya wo mu finti sofo no e na asom se kwan ya obefa so obema wukunu no ni kunu ne kura na ndimpo de sai Eric Dako e kwan ya befa so asa asofo no be ma Eric Dako no announcement okogina ye steward a ono ne ma Eric Dako ne nkofo ene ne nkofo kwan mu okogina asore dem ho e kwa ya announcement odi bu wo mo no asore sofo no e na asom sa wo Eric Dako obekutaw amu abetua sankofo nsika de amo munti asem ni ye enti ya ba betena afidie nsu yi awuraba miensa ema miensa ene ba sa afidie we so na wudi e bepie mu no eye se eye wukunu eni sa owura no afidie we so obi ani watem afidie we so obi ankasa ntia wo ebegugu Felicia that day add your dance to it edin bia efin bia ni wa ye kan ye de go wo Felicia ehun finti a so kwa adwuma mu ene wo di andian ya egu hu fin. Nobody said anything to embarrass you, to insult you,
neither to disgrace you. Nobody on this radio. Afemuntie. Edi we na epie wa ha ni nyina no. O ma me nsori nyina ho. Eye edi a eredako ede wo no ka. O de sankofo we nyina aka. Na de ye ne se okoke ka kire sankofo we so obemi afa wo no mo immigration adwuma mu. Ene ogege wo mu sika. Sika wagege enye sika ketwa. Adan a wo so de akoma mpanyimfo bi won kran. Se sam mpanyimfo do edi. Asemu akwa kodura posifo nsam. Se say ya ka say after say a man ba ha e was asemu ho no e say kwa posifo nsam because nobody our Ghana had betumi use the security services name Asem Beba Dabi so na your protocol officer enti wagi amanfo sika na wadi amanfo sika yakoka no the court nsam hu na wo no sa na ereda ko no oye enti ma men kana men fa nkire Felicia se obi anka ahwemfangu wo hofi o ho asem ema oteka fam ha ebi afei na wo ho asem nam kwamu ba afei na ebi awo ho asem nam kwamu ba wa wo fa Felicia wa wo fa oso de won so ho asem ba afei na ebi wa wo ho asem enam kwamu ba na mom samie ma miense ba edie enye ho asem na obi akoka bibi edi watem edi egu hofi. I rest my case. Thank you. So the chambers, you are at peace with us. Nobody hate anybody. Eura, be your video no, Ogana. Ohote say. Krata no, unyabi. Frisia say, waguni hufi. And I was wedding at them. Ubedi na tembu afidie iso. Obaka bibi gu Felicia hufi. Mepacho Dabi. Eye Felicia na adne be afidie iso. Mepacho Dabi. Good. Eura be afidie no. Ohote sai. Wo wudi ne dia himpo. Odi Felicia bia ba otaka fam ha. Kasa gu afidie ni. Mepacho mfa Felicia ma ha. Wa be di Felicia bia tamu afidie iso. Mepacho me di na tamu ha. Wa be gu Felicia bi hufi wa ha. Mepacho Dabi. Why not ne ba ha? Eredako. Edi na eredako aye wunti a wode ba ha. Kasa den. Mepacho eredako. Oya no say migration otimi ma efa nkrofo. Ghana Immigration Service for Mpacho Buntio, Ghana Police Service for Regional Command Muntio, Asem na ni o, kasa na mintio. Otimi efa nkrofo. Ma dia ne nkona. Nti oje matensia 20 million. Oje ne say 20 million. Matensia 20 million. Ne din wo mbi. Niwo. To aso. Na sister ba konso kan one ba. Onso oje onso 20 million. Onso 20 million. Nti me ba boy ya e friend no Emmanuel. And o say onso ya abochire connection. Anonso hwan na ka sa? Eredako na. Hwan na ka sa? Eredako na. To aso. 30 million. And oje. Nti no na ma enti ne ba ha na yere ne de wanyi misika na enti na ba ha. Very good. Enti wo enipa a wonim wo nom no oje ereda ko ne je ba akosai 30 en oje ba akosai 20 en oje ba akosai 20 enti mo ka mo de ni nyina bom a yes 70 no betia we de 10 na ka 50. Felicia utie good Asem Beba Dabi awura won so wudi na pie mu san no Doris Chei yeah Monso mon ko fon mo nam sai me yansa won so de ne hwan me de ye Vera Kuma 35 million skadada no Teresa do 20 million skadada no ena me mu 30 million ena watu ya mu 15 ena aka 15 30 million watu ya mu 15 ena aka 15 aka 70 skadada no edi na yo yentima ereda ko gigi sika we free sa mon ko fo ne wo epacho sofu bonsu ena bedi ne ho adanse ye kire ye se na danfo bi efre abrochira ba wo ye police soja ni panyini na wo ba ya no won immigration fo panyifo ni bi na immigration fo panyifo ni bi afre elek da ko na ka kire no se wanya protocol ni pass 7 enti se ye wonua ana ye wo ma bi
ana namfo bi o mani gye ho de a eleda ko betimi ama sa nipa na afayen enti was started bejeje yesika eje ebi mu resource etwetwa ebi mu picture ni ade ese wade kwankran ho no mudi sa adwuma no enti eba asa no eleda ko ka kire se o my 5 days eno woje sa scan na obaji 100 million na ni enu ma 5 days in the woje 30 million sika dada no na omukodu ne ya fa wo ma ya balance 70 million no ayede aman 5 days in dru ye no o ka kire se immigration panyin no omoye meeting nti amaso enu achi no yesa ebusa no asem wo hia da foforo dru ye wasa ka kire se omo ho no ye post wo mo ti enya abotre afere ya twena aye na ada afima ne bosum ya ye wo mu yi afimu nie aye na ada sa sikane mai immigration so mai mo ka kire na wo se de na asie wo immigration ho ntie mai tora bi kro ti mi ka kire so mo wo camp no ye post to mo ya ankire mo tuoto enti ya sa mo makọ camp wo so mo kosuya tuoto why na ka sa de kire mo Alec dako Felicia kunu no me pa cho ane Felicia danso ni kunu no me pa cho ane police officer ni kunu no me pa cho ane on the kasa de kire mo o see immigration for na post to wo mo ya anya den ya ankire so de situ omusi esin tutuo enti ya nya for maybe information say ya post to be maba na ada na yankofo no nko ya no akasa a kire say omo ba out no ya ankire omo tuo tonti ya sama omo kwa camp wonti yankofo no ko munya baabi na je so omo free camp wansa ta ya na ada sa monsa kan krata we mo ye mwadwen se mu bejai musika na chi ya nikura ya da pa so wade kwakwato anka ya so nko mfa nko be ya da papa ya tese onu mu a wagege won sika no ebi akobodua me pa chane nipa dodo sei nipa me yansa omo akobodua ba ko dira mu bono pa cho kasa den ba no ofa ene bodua wo ba ne wo fa odi machi ye midi na chi ene frɛ no Sunday no oba okonifio me di kan frɛ oba Saturday se ye midi na chi se o frɛ Felicia danso eye regdako ne yere no ye midi na chi se oba ni fio no so omra ne mo de asɛm no ekɔkɔ tuntu on de oni problem omra nti okɔ ye na ne ba ka kyerɛ nse okɔ night nti wada ɛna me nua no ɛde number gyae ɛna ɔgye ɔmo so number no oba no se me kɔ ye no wada nti ɔse ɔno kɔ ye no ɛna ɔfrɛ no ɔfrɛ na obo din sɛ no fa asene akola no ana ɔkate Asem Beba Dabi akola no nso ɛfrɛ da kono sɛ no ɔfa ne frɛ no ɛna ɔkache akola ne sɛ nam sɛ gugu enuma senti no ontua ne entua ne kyina ɛna akola nso bɔ no ɔfa na madeɛ to bɔ na madeɛ no no so frɛ me sɛ ɔpɔ aka asɛm kyɛm se a no sɛ akola aka asɛm ne deɛ on deɛ bɛfrɛ afide brand that to blacklist to travis Eric Dakonde wo wunua na to blacklist so ɔkɔ kan sika ne ho asɛm nti no ɔsɛ ne ɔ travis obɛden obenya na nti so ɔtra hɛ onya no ɔno gya Eric Dakonde gya fon sɛ hello ɔnso de gye no Asem Beba Dabi no wie no ɔsɛ ne wie to ɔso ta kɔto aso ayɛ to bɛyɛ ebi na me nyamfe na me se ate to no so akɔtoa so ɔkɔ akɔyɛ de obɛyɛ good entiano no awuraba Felicia danso posini obia ni watam why e pa chaw obia ni watam obia anka bibi a ebegu ho fi odi eba mu eye wukunu na sebe uye posini satimamu ni nya asɛm a eye wo hɔ ɛna ɔde ba ɛna wukunu nie ɛna wukunu yɛ saade wei afutuo bɛn ɛna wo posini ɔde ma wukunu ɛtɔ na bi a ɔman yi mu ade a yɛde hunahuna nipa ɛyɛ court saade wei mɛsrɛ judicial service no sɛ wɔn mo nhyɛ da mmara bɔnten mo mo mɛkyerɛkyerɛm ɛma amanfo nte aseɛ sɛ
court nya baby a ehu so obi sisi wa fane bra se obi ha wa fane bra monkyerɛkyerɛ mu saa so obi de oba court wa ɛno nkyerɛ sɛ wo ba mia betwa uti na mmom sɛ bɛyɛ apɛpɛpɛ yɛ bɛyɛ dwuma but in this case criminal wom sɛ nipa dasani wo aburukyerɛ hɔ na wo ɛreda ko kɔkɔtena ayɛ no wobɛtumi akɔ yusu security edin ɛwɔ aburukyerɛ hɔ ɛde akɔgyegye amanfo dollars pounds ana euros wobɛtumi adenti na ɛsɛ ɔbɛyɛ saa deɛ wei ɔgana ha ɛkyerɛ sɛ yɛ system no loopholes didam ayɛ weak ɛna timamufoɔ ne nso sɛbɛsɛbɛ yɛadwene wɔ fam adwene no ahye floor so apai brush ti deɛ yɛbɛti bi a yɛte da ase abra ne yɛmɛmi yɛ koraa so meba pɛ so ɔkɔ immigration meba pɛ so ɔkɔ police mu meba pɛ so ɔkɔ soja mu ɛnti sɛ yɛ so wɔ mɛtwa ne tim fantoɔ na ne ba ne nkɔkorɔ ɔbɛkɔ ebia na ɛno ɛyɛ asa na nsa ne yɛ MPP ni ala agi grusa ya wɔ ɛdwo so sɛ wa akura ebia nie ɛna ɔkɔgye maame kura ni abrewa posoposo ni sika ya abrewa agye na adeɛ na wa ala agi ne deɛ abrewa na ka o wa fa di sika ama na maame no sɛ ne anani ade no wɔ kɔ bodua kum wɔ kɔ bodua abrewa no abrewa hia ni kura ni wɔ se yɛn ka kyerɛw wɔ kɔ bodua kum so wa fa ni sika ankoma na enti ɛmai omumu baako ne nua bɛɛma akɔ boni dua ɛwɔ antoa nsuo nyama so Eric Dako ɛyɛ ho asɛm ɛnyɛ Felicia Danso ho asɛm arrest my case mama me no nsuo mra yɛ ba sesei deɛ enipa ne bi akɔ antoa nsuo nyama so de Eric Dako ɛkɔ hɔ akɔ boni dua but the about dua de nkyerɛ sɛ the legal action or the criminal aspect in this case wo yire o ye police ni enim saa de we wo Felicia wa wo fa sani din wo mbi ono ani wo fa din wo eyi copy mu bi o wa kom ono ani wo fa krata ni wo fa ne nso ni kura bu no wo fa wo Felicia wo fa di din nim bi on de ni din nim bi o kuru wa buri bi wa wo fa say you no say you hwan you obi amfa ho na no afa na wo fa no oba ho ne yebehu say you hwan na bu wo fa eduabon so na epiepie mu no ewiase manye wo bi bone na nipa na ma odua duabon ye say ye fra nto ansuo nyama ayanta asua kofesu ye fra asua wurowuro ebo say ya na amanfo fraso efu afili asua funa ana ye fra asua nyam le so me bo ana me bo mi krom nsuo zo obi a krom nsuo so offense what you say yanko fresh yo ro daddy baby mfa nkobo odua o ba se nipa no ye keke nipa ni dware a unim ni omo oye unim ni omo nipa no dware a wo ye unim nipa na de esu a wo suku so enti wi ase nipa bebre abrabo nkoyie oma brabo asai won bekoso azamanfo saa eye duabo edi wonu achi oye dai saa de no na odi be chia no nkoyie wo obekwa akobu obi a yemu nipa na tete na pau wo abona hwa wo da o sa na wiase te enti se wo bu obi a you very careful enti Felicia obi ankan wasam de wukuna ye no ba cha o se Felicia opa openititi a ontu okunu fo no mfo musika ma no simple yes sa de o mo bo elegdaku di nku a na wudi bebam Felicia mo ya message nya Mr. Mrs. Udi bebam enti udi no bebam ti wompese udi no ebe di be hu be gu fidi a entempa no a no ne watu no fu se miwura sika na akwajeje ya na asem obo adi apu wadi apu e fo ma de ma wo mo brebre ama amane ama ekani aduro ni nyina ne somju sika enti watu ne kunu ne fo enye se omko bodua na ne kunu no wukura kakra be ka no ene mofo kwa nim dua bi bo mo sa de bi daase omo de daase de kim asamato oh se wonu sunsumu so nya den nese elegdaku sunsumu de den che no a ye bodua na anya elegdaku a anya ne yira ebenya ne ma eno de se nya echa opa bi asem bia nti oni mafutu ontu ogunu ne fo akura no ano no de meka no okay edamose enti chambers a krata ni free buy yanemu ni asem Felicia Danso a wokọ o solicitors ho o lawyers ho ema o mo twro yen yede uni asem ho asem ma yanim ya beka ho asem bone agu ho fi
na emom ukunu eredako ono na ne ho aba asem yɛdɛm ase me ba sisi abedwafo obem Yenim wo se omu nyina yeso mu covid emremu abra na wo hia yen pa emre na du se ebeboa atoto onuoma ye abra covid etwemu free June ekopem December 2021 we musika Krobea kese a edi mu pa GCB e de omo special personal loan package no ebrebo sumi aketuafo nyina wo betumi agebosi akopem 200,000 Ghana cedi a ensehunu yate se wom wo benya busum mienu wo mu a untua ho hwe wo de afie num ene bi tuawie na bosia dada no wetua ro wano entemtem no wo betumi agefoforo aka Mayema wabrabo eni yema o. Hwehwe GCB for almost special personal loan package echi. Na wa wo hie nyina entwato. Na kai say terms and conditions so ejinem. GCB, your bank for life. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebusinye immune system a. Abusumi pini obia enya ready. Tia siemedo. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua no no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden ho hia me yie esne bibia ebusua watanum Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save ade ade foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for abato mo manufo ne nkwada wo ni dumyenu nka ho e pharmacies chemical and herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer e mapomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to se eye na fa bitri ma betin so mame the wood ointment eye kama papa the wood ointment bi du twu wi a wo honam ba bia na ye wo ya ebedwo fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem Yakin akuyafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwerifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie na wo de Dawood ointment twitwi a wobehu da obeda mewura mebe nkomi sisi ni mekotodwe nyina wosisi mpo de enyo na abeka medibi ko twi ho nyina na do wontam Dawood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetchina Beko. Amanfrey! Malaria dry ye bohu dawro anytime herbal mixture. Time herbal mixture yema obia etidie malaria hano. Die nanuma to a wontimi any die no. Wadra ne time herbal mixture edro. Edrei ansana ubetobi no. Hwese wakọ hospital anasa lab. Ami ahwehwe omojema hu se wo etidie malaria ibi ansana wato edro. Time herbal mixture edrei enye ma oba wafa afuro. Die wa ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu. Se upe edrei dudu atu afo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wa Atonsu Monaco Junction. Herbal shop, drugstore ana pharmacy shop dudu na onsa ebeka bi. Fra 0244 417669. Kayo satamu no eye TIME. FDA agi ejwadie nkratoyi yi atum. Atachi ene yati dene ni nyanse mu a yare kwankro adan ko danna esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask herbal clinic ede amamo nask herbal clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask herbal clinic yare bi etese awo ho nsem stroke nwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wayemre pem bema utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chrem on nask herbal clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview guest house so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how edekwadade nyina epa abedai nask herbal clinic nyakopon enamyeso ebesa yare ama ho ato pese nask herbal clinic ye number 1. Okay, adofoni ade sheda mo ase ye koya yaba aha ye 102.9 FM aha
ɛyɛ o Tech FM so Asem Beba Dabi dwumadie waso gu so utie na ohwɛ show ne so live ɛwɔ Facebook ɛne YouTube ne so Yaw Asante Rural Bank for awie yɛbɛda mo ase na mona moyɛ current account ɛwɔ mo bank ho ye se fata setie for de won ho gym savings account ni susu account a restriction bia na withdrawal so child account enkwada ne da chinti fixed deposit ya attract interest rate ne ye kama o de ho hyem bia beboa wo Yaw Asante ayedie account ya ye kase fasika tum o de fato afi konfansa nka afi na chi yɛbɛma obesia bia a wopɛ ya yɛmfansi hunsi ho money transfers ahodo ni nyina yɛhwɔ ɛwɔ Yaw Asante Rural Bank se yɛde shares abadwa so tobi na wo tobi a afi na no hia a ɛsomfa so no ubenya bi tododo ɛna Yaw Asante Rural Bank here First Rural Bank wa Ashanti region ha waton university forms admission forms enti se wo pɛ e-voucher admission form Ako Akenten Apia Minka University of Skills Training and Entrepreneurial Development. Yaw Asante Rural Bank na binyebi. Ejo so ye ne main market ni dia nimhwe. Atonsu edwanim ye wom. De nyame ye ben Santas runabout. Bonyure taxi rank hwa Bantama race course edwanim. Ena Kejetia new Kejetia market no. Ye ben otumfo statue no. Your number ye 0541 94 35 86 Yaw Asante Rural Bank no. Currency Ventures and a Zahara mixture. A phase Zahara G capsules on the diaba. Na Senway and yes a kaboom. Na no na enemu yadiano into us in free ho. More enemu yadie adokro more. Munya sune munya adwen so your ba na bema. And wafa how mudie se nsuo kura gu ma panty line na ehuna mane oba. Bema udwun so wie na nioma bi piepie ba. Wa hu so be man se ya fon ye ketekete ni o man koyie wo dwon so ana be man mu hyehyew ko Zahara mixture na Zahara G capsules yusu na beboa o ya be man no aye mre na sebe o be man sensen hokwa o dwon so prum kwa entumi mpagya ne ho mo ne ho panyina mumpo na sebe o de abadwuma se wa ye mre mpamu a Zahara man capsules eno ni waduro no mienu anopa mienu anwumre o didi wi a wawie Hindi herbal mixture say ye 3D ade na ha wo typhoid diabetes and blood pressure adroni nie Hindi herbal mixture baby e ton no Ghana ha bia so wuremu a body ya wupedi na ansa beka freyen 0246 348334 na yenkasa Dawood Scientific Herbal Hospital Dr. Dawood wono no de Dawood 360 capsules any Dawood ointment no aba yesi chi na memene uchia eya memene na o de Dawood ointment ne betwie 360 capsules no be memene na muntie se wo ye bema o ye oba da bia me ka de kirewo se wiase enipa ye ba bia ni ho a ede ye nam a enye de ano enye de ani enye de ewiase nkade ede ye wo nanso bibia de se ne wo saade ni wosisiem enipa da sani wo ba bi ede eye osisim bema wo ba bi ede ye osisim oba wo ba bi ede ye osisim onso na sisi yade abechi wei ama sesi a ede no wontibi odofo twi na memene wawie ahotutuo wo so wapo ne wapo so ya oya wachiri bremo kra de okoto kra de ede so obesa asori bio twi na memene na beboa wo ko ba bi eto no bi akwa a wo so wo pe Dawood 360 capsules any Dawood ointment fra doctor e was 0244 886437 nenkasa time herbal mixture eno de ye chidi ya de aduru adofo ya de yo ni obi bo ne nyom ya de yo ebo ya de yo wiasimu ya de na di wo ba o onipa mama de bi o ye nu obi benya wa na free ya de adenti na won so wotena ho am obi anya wo mentena ho enti hyase no nom time herbal mixture preko se be ya obi nya wo
say a 3D yard and ensure toto and tontom no one more to atese plasmodium parasite ni ba moja animu a wonum beto unipadua be ya moja abewe obeya hoya wona mo ano akoma ebo periperi woni su chinu ase wutu ahwe wonsabuo mu nyina na enkoyie firi se moja anawe odofo uwuba tu hofo kope time eba mixture nanonom na beboawo se ye nipadua mu yawo ana yade na bobo basa de wohia ye KNG eba capsules eye immune booster ebe boosti wo immune system no ama wanya wahoto baby eto bi akwa abenya bi frɛ yɛn 0244 417 669 na yɛn kasa Naskaba clinic yɛn deɛ yɛ ultra modern herbal clinic na adɔfo sɛ wo nompe mu hawo wo stroke yadeɛ awo ho ayɛ wo den wanya prostate mu hawo high blood pressure diabetes and stroke yadeɛ na ɛhawo wanya kidney and liver ho hawo a Naskaba clinic ɛna ɛsɛ sɛ otutu anamɔ na oba ahirama kokobeni yɛwɔ yɛni wholesale ɛna edi animhwɛ frɛ yɛn 0244 120 269 yɛno bɛkasa deɛ wonte aseɛ no yɛbɛkyerɛkyerɛ mu ɛnso ɛde amaw enti ɔgana sesei ɛdeɛ paa na ɛredako mo hia firi ne nkyɛn kanetia sesia deɛ yɛsika ne yɛhwehwɛ wani sɔfo bonsu na de letters ne bae ɛfa obi kan na ɔmo tekam ni nyina yɛ nim enti so ɔmo yɛ bɛma paade a ɔmo fa yɛ sika ne yire ma yɛ 21 days yɛso yɛ ma no 21 days na sɔfo bonsu ne elek dako so ɔmo tima bɛkyɛ letter ne de a ɔmo so fa yɛ sika ma 21 days yɛ gye sika ɔmo amfa ma deɛ bɛyɛ deɛ ɛwɔ yɛ tirim kanewu Krobea medase Krobea yanchia ohini bi eye nana opon wade ekropon isanse dikuro nana tie papa na nana ye mo ha nana boadu dwumfo ai ono ne ho kani Sicilia boadu dwumfo kama nana no oye Germany based okay na wabagana kama ene nana tutu nana mon se obesra Asem Beba Dabi nana bahako enti awiai nana yeda ase ne nsra Nyankopɔn so enhyirawo na se oka ma omutie wo amanone ne ho bi yeah good yeda na se yeda na se se wo mo se 21 days se krache no bonsu ne ka ho de mo beye na ewo mutirim no mo mfa sofo bonsu nka ho bi aha se wamfa ma kana ubesi besu Krobea ase we de ye nguna brew okay de tie ni sa posi ne no ena ni kunu akwaje ma yisika ena posi ne ye boni kunu din no amanfo ofre na adwum no se ye guna ni mu ase ena ode ne akoma ne lawyer ena lawyer atwero ye se ye guna ni mu ase nti no ye mpachew nyesa Krobea ade ba ko a eja ewo wiase na metia na mebuo fuo eye sisisem Krobea hwe ye maame mo moteti ha yi ye hwade o sabe ye son ye maame mo moteti ha yi menyi ni se obi ye bosom ye adwuma o eye meko entos eno wo moton eno wo motiatia sika omo po omo mane wo mo nananom ye die da chinti eno wo mo se obi so betimi aboa ma me nanan me ba no nya police di a na say immigration di a wo so ye ukunu ese wo ye soja ni wo yire eso ye police ni metimi aka ni people ese enam oba no so kura na mai hunu se police ni kunu die ontimi ni ebone ese se be man se o ye soja ni oframa no ne na aba ono de nkomu nimu no na emom wo mo hwe ne yire da bi o se post atare no akwa adwuma eba enti wo mu se oba na die ye ne no a wo ye post ni enti wo bai eye wo kura wo mu gidie ena ma nya amutam sika ndema okunu na wo se sen ya ka sa asem wenti ya nkopa chew Krobea enye chew no se tie fotie a enye se toda ya no mkasa won santwefo de na mo ye mfomso a mo mpesa mo bedi atum enye chew na ye bepa na yesuru Krobea adwuma wei ene chopa ne nam
wobetimi aka asɛm no ano apa wano atia obi eba ne saa to da kora tumi ka asɛm bi wano tia osɔre ya no afrɛ nipa no no apa ne kyɛw ye mmoro kyɛw pa so ɛne ye mmoro Ghana mmara so na mmom ade a ye nyɛ de ye ntimi kɔpa ho akyɛw woba no yobi afa ne metra fidie so na ne kunu na so ye sojani wa ma no ne na wono ye migration yo sɛdeɛ no ada na ɔno afa akoma ne lawyer wona ye postini wona onimu mmara wona wo lawyer etu wona wo de ye kɔ ukunu no wai eye no kure se ukunu no waje mai sika na so onye wo musika asembisa se oba no wo yi police station a fine police station or official police station ene course no besa akɔ ne so won to ne kunu fo ukunu ji sika no wo de akoto momone ense sawa ene baye mono ba mo anu adi wonu na o ma di awie ukunu oji sika no afa bia mo akɔhoma na wo ho wafa bia to pieto amu anse na wo ho wafa bia to brezi amu amonufo di asem na wo keke na wo ho bia to pabo amu anse na wo ho ara so bona ko ma otimi hwa na konya no na de ma isika no de ko ba ko no to fa ko ba ko mo ana oba ko ba ye ma isika no de ko pieto ama ne yira hye postini ni kunu jisika de akoto pieto ama ne yira hye mimi nya skam de beto pieto ama me yira hye se be man so ye ko hwiri no otimi hwa ne dia wonka so onya sika no ani bia what you say nipa bitimi di nsɛmfo ne ete Ghana ha sɛ me postini nti maka me kuna asɛm ɛde nsɛm hunu so no woyɛ postini enka kuna asɛm no mampanyi no ko no te so Ghana mbrɛ nyina hye ne nsa ɛno ka sɛ fidie nu mebedum no yɛ ka na asɛm otom enti sɛ ɔte ɔfe so na so yɛ postini na wokuna akɔdi service ason nsɛm hunu sei ne yɛ ka na fidie so so ɔfa mai sika mo ɔmo na ɔmo bɔ na so yɛ ka asɛm to ɔde akɔma lawyer no twere ya yate afidie na yetena so ka asɛm na afidie na na yete so no ensebe ka ye nyina no na menim kura sɛ ɔmo bɛka so asɛm no yate enti sɛ na musi ka asɛm no ente sa sɛ ni sɛ na asɛm no sitie na enti lawyer no abam enti opɛsɛ ma no wotu ɔmo sika mo ɔmo na ka ye fe montinya meka sa akyɛ sɛ ma no de mabu ɔmo kwase a Krobea mu ntie me de me nipa no de ɔwɔ hɔ emfie dunie wɔda so ye na adwuma ema yi pa no so mu akokodura ekwan na wa enso sika 20 million no o ka sika de bekwa aba no obetua ni nyina de ama wo so obetima anya akokodura atena ka ma de tie nie Krobea akoduru se wom na wabusa wodi asam no no hunu se eye no kore police ni na ikunu no ya Krobea friend say Eric Dako no waje mai sika no wabusa mo se mo sika anasa me mane nka no no mmra metua musika mamo na bia so ye pie sika ehwa ana papa no watua moka monko se wo sika 20 million na akoka 25 for the be ma ho ene e so so da so muntie ne ye se wo sika 21 million na akoka 22 a wo kwaje 22 na asodi e be da wo so no wo no abusua nyina mo huna mane etu kwa wo sika 20,000 me de 20 de wade ko no de wade ama no otua wo ka sika de ama na mo nyina maba na mo betena se na mo didi na Eric Dako ne ne yiri postini no ye friend say wo fe so no on the obi amfa ne ho bio ebeka wono ma me so obehye wo mase wo behye mase ama mo amasa dimirika asa akọ na mo kọ na mo kotua sika na se otua 20 na ma me ya mo betua times 4 enti mo betua 100 million 80 mo betua 80 20 times 4 80 W and times 5 times 5 it is an idea 20 and what your mama mia what 100 million na any busome miensa when you now bet you scan any busome miensa what you say enti Eric Dako ne sofo na oka no no mo mutimi kwadina sore dem wo ye police ni nti na wo do handcuff ama okunu no no de asane botom no de akwatse obi de agu ni sa enkwase asem ni na Ghana police 40 wo no mo hwe ne yiri ye police ni nti Ghana police 40 asem member na nka asem member no wan confirm say no kre wo fa handcuff ama okunu etu ye police ni a etu okro de ba ha ne kunu be kokro no bo etu wo hwe ye oba no so anhwe ye anu ontunu kunu fo be ma na sem wanhwe ye no de tuo be fie sesie so de tuo aba fie sesie ya wanhwe kra be ma na sem o ma na sem ayede no Krobea handcuff me nya post ni ya aban dia unya post ni a wuni ho kwan so kuta handcuff kuta me ya nchime na nipa we otimi fa handcuff no se o de tuo be to ho no ma wo fa handcuff me da se eye
enti Felicia Danso yankan wasem why yengu hufi na yenidi watam no ma lawyer atwere yenidi watam na mom se wudi be jai boa tukunu eregda kofo se ontua ema we sika emfama wo mo nanka ye ka se kura nanka wo police ni a wo ye peace officer no waba empanyimfo centralfo mpamcho me ye peace officer me de me hwesa asumdue mra me boso me akatua wo de se ba mo amonye montete na momfantua sa ma wika eyemi kunu onya ade anka ye media onya kanso a eye media eno nanka kire se oye peace officer wo enti ye ni watam why enka bibia ngu hufi on the 24th 25th program why yes raw that's it tuknufo na ometua emani sikanya sadia onso better vital information ema wonkoma ntomo yam wate sika no otwini mu ene betene ye pa yemfa ho ni ba bia sika no eregda ko de ko ye wu eno nya yen yasem you don't give I don't want to use that word yemfa sa ne excuses no de ma no yemfa ho mudi musika ama no le mom dia mu beye bia sofu bonsu momfa ne nka ho sa mo be maka na ewu na akire mu akire a momfa sofu bonsu momfa ne nka ho frisa sofu bonsu no ono so ya compress na wo taxi driver onwene ho sanka wo taxi driver wey wo bi fo car kura no wantua wani be brene so na wo sofu bonsu so obi fo car na wantua sika no na wo ma wani bre onipa ne so a wo ma wo hudua wa bon hudua kese na wo wakogina ha akodi sa nkwase adanse wey na ma wey hu abekosa ahome tie ha wey mu na wagina kro no ma franchu bronko ho edi nkwase asem keka nkwase asem momfa de nka ho bi oka ho den na se da busua e wo ho a omomfra wo mo ba sa yesi odi sofu bonso no no muntu ne fo na nyehwe anhwe ya kakra odum to bi na mo hwehwe sa nyom ne mame kakra be kanwani na wate ne ya samia dibi be ye wa mu ahu na ni ubatu piga pe mo hwehwe sa nyom mo fana me mbandia me body ama so bonso ne pe so bonso o dia me boss anyum we dia ma o why e wa fidie yi so anawiya yi nana wote wadwa so e wo mpasa so number 2 mpasa so number 2 hene eye nana mpofo ene mpasa so number 2 hene akora ye ma wa ha ye chiachia wo na ye busa wo se umpom etesei afei within nana kwa kutumasi the wine ana enkan the wine udikan said the wine udikan a wo ye wine tinana kwa kutumasi the wine otosumi yenu o ye the 2 ti odi odikan ti o ye the wine awiei nana wine ye ma wa ha ona na anom ye chiachia wo eye ukrom ena konfo aka sha se ho ahwan wa me akotwa uba drobati ya na kwa ba akoso ndi okoso pra wi a wom dia ewi a ye di kotwatire on na so pra wi a di twatire ami achi ni pa miensa konfo ndi ye so adwane na tete bibi pisa se ye ya achi na se achi na se ye ya achi enti se posi for match ne so am yehu na na ye okrom enti fa na si fom won hwe ya asem bia ba ye be frew enti ma monkoma koma ntom yam why bia be ye fine awia ye be da abapa mo fo nso ase na online shop the biggest market online se wo ba ha ade a ye yo no se bibia wo pato bia no ubenya bia to e wa abapa mo ade bia everything ade a ye ton bia e bi wa abapa mo na de obeye no se obe download the app no o download the app na ubewuram a order na tuaka famomu na yen deliver emfama abapa mo yasemu enie untumi
and download the app na uniphone na ya de ya frɛ yɛn wɔ 0555 557193 na one abapamɔfoɔ enkasa awiai the birthday man ya na no yedi yedwuma die sɛ nanimonyam abeduru ha edin ene Dr. Dawood so we doctor akwaba ya bemena opanyini na umpomu akra me ho ye papa good obenya se akra afiaso na ye celebrate you na dwumadi kese na mo de hye manimonyam to hodi na me say me ampa nyankopon ye hirawo na onkoso anso nhirawo na ene pa Ghana fo nya wo so enam wudupa ene wa yaresa honhom de adom no oma sa adom no enye kese bo bra manya mfie aduo wotwe na me adom na se menya mfie aduo wotwe a na mo san celebrate me sa very good na me se me ware aketesi aba aka ho 80 years anniversary na dia ware good and therefore Indiana we birthday man Dr. Dawood owaha is eneno na setting na ankasa bekoso enti kwabna kakra ene setting no bekoso ene emponche nan besu setting no oboso yi ene ma boso no ene ojuma e ka be fie okay aponche no mari mienu omo ma ka mari mienu na aka no doc awie birthday achade ben ena wo de matifo ne yo me da seminia amenti a Tech FM Asem Beba Dabi etiefo nyina good na se bra na mo ede dwumadie ne hyeme animonyam no etiefo nso kra celebrate chan mo kra wow bra mo start say mo bubo me numbers na happy birthday so say ebasa na wow dwumadie a Dawood efri Dawood heba industry no etiefo asum no no magye atum no ma hu se eye na no na ne ya bayi se bosumu we a eye me mawoda bosume no eye bosumi a ene yade bi enenam na saa yade no nso nyame ncha de yese me nso mafiri bosumu we mu nti e wose mitimi tu ase preko ene yade bayi sensuo totɔ ewo June July eni na sasabro eni akutuo eni edi enya nokre nti enne de atede a me woni se ye ne sasabro eni akutuo ebedi asie good na ebedi nkunim good point by so Dawood herbal Dawood 360 capsules any Dawood ointment kane no ahu on say edu se nsuo totɔ na obi nikotodwe ahono no yesi sasabro ama nikotodwe ahono sure enti osore anopa otene ne nan mu to wo sa na o ma ye maduro na o mo de awasa ne nan ho nyina nikotodwe ne ho nyina anopa bia na o mo de aduro na wasa so kopim se kotodwe na ahono no ebekɔ obi wo hɔ a ye yamaduro na ye kofa bibiti se oya woni mo ya botanically a friend is Xanthozylum xantholoides. Guys, na ya fa Paulina pinata aye 20. Ya kan mi enu bomu a ye yama na fia. Ne ya di bia akakaduro anase hwentia e de aka ne ya di atare enan no so kotodwe no so. Ne ya baneji. Ndi ya baneji a onum sa na de betimi asane o. Sure. Tete no sa na mo ye no. Na Dawood said Dabi, se sia na de ye nye ne sa bio. Yemfa aduro no na yentwe de yesayade na nkasa mfiri mu na yemfa ye sade a ya to di Dawood ointment good yemfa enhoma a ewo kwaye mu a yenim se ba se entini mu ahotutuo ene de ka ho no ekoso wontini ni dompe mu ninti no yenka mbom ne yemfa ye adura ye betimi anom akoye mu na akosade ewo ye mu no na afi nku no aye hunamani ene ntini mu and ya Dawood 360 capsules inti aduro mienu na dwuma ya eyebomu no eno na ma bosum we yade eya ahotutuo ene sasabro no yetu ase no good abrantie bi e wo University of Ghana Legon no free sehi Krobea ye fra no ofa nzarura kwan so sa
ɔse mfie 9 or starting university 3 years or level 300 na ebra owie senior high no ɔtena fia no ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ university adentra na results yɛ kama ɔse the lowest cry ɛnyɛ cry yɛ B2 enkoa B2 baako wa qualify ɔsɛ ɔkɔ university but ahotutuo ɛne sasabro nti ɔhyɛ dɛm enti kakra na ne maame mutu nufo asa ɔde ɛkɔ sɛ wu sɛ dan ho start sɛ ka no pɛ brafie nti abrantie no wɔ school mu hɔ ntie miɛnsa ho sɛ yare no start sɛ ka no pɛ no abɛtena fie ɛna obi ka kyerɛ no sɛ aduro na yɛfrɛ no Dawood ointment no ɛne Dawood 360 capsules no ɛyɛ paa nti you should be never bow okay obɛgye adi sɛ from 2020 January ebesi 2021 a yɛwɔ July mu yi or the Dawood ointment at the ayenku or the sra. Wow. And onom Dawood 360 capsules anopa any enumre. Good. Insha Allah. Nyankopo on the 2 minutes. And ne a me ne o kasei. Abranti no ahututuo no embe bio. Good. Or so school ma or school ma on Sam metnefi. Ha. Na dia waye ne say. Ohun aduro bi say da no bi ka kire ne na ahututuo bekwa. Nka onye ni. Oh. Eno nti no oba fie no okobi a oto aduro no 1 box we 1 box okwa ne namfufuo na ode kyeche wo mo ohu se obi sofa e wa hotutuo ni sasabra na ode ache no na se de demand ni si bent no afa de on sika asa obeto no akoton hey e wo legon good maami bi se okọ afuo mu na okọ afuo mu no oye adwuma saa afi wado opeso original waya on timi nsore asa agro no wachia oba fie woye nkakra ba fie omude ne ko hospital ohun se eye na free se mfie 9 years ade no start se eye no o si edu se ewura June July ni mu a ene de na se oje ne ho ba bia enye otimi bresa ne ho tutu no ne sisi ne mo we no di oti se duro bi aba your friend Dawood ointment any Dawood 360 capsules no and also meso bi ahwe na said the one musi di ho adanse no aduro ne beye okoto Dawood 360 capsules and oto Dawood ointment onom capsules no no the ointment na twi ne sisi no no de bi sra ne honam nyina eduru na ansa bia na obeda no the Dawood ointment na for asawa no de etua maame na frame say doctor me de me ni hwe ya me de beda wase o me ekuani na sa me sisi ni nti no me ntimi nkwa afuo mu bio ntima afuo kura asɛn na de a me ka kyerɛ wo ani sɛ nyame nhiraw onye okese ami na haban bia obeso mu bia no ayare satumi enyina mu nsa yade good asema maame ne ka kyerɛ me ano na no so aso bo mame ɛsen sɛ nkɔde sika 100 million ana sɛ 1 million Ghana eba be cheme asema waka kyerɛ me no ahyɛ me nkuran good nti sɛ kɔba sɛ obi enya sasabro ne kotodwe na hono obi de ne sɛ onante a onim sɛ obi wo ha onya accident o ba ne kotodwe ne mutumi ya ne kokoro te sɛ de kra na da so na paapai etimi sisa saa nipa no befa Dawood ointment o de twi anopa na o de bi atwi anwumre abu akwa ya de esi wo hoi opanin bi a oye adwuma kese pa wose doctor anka obetimi abomidin but ya na me mpesa ade no na adwuma kese a oye no be se mfie miensani e no office wa na ne kotodwe emu wo no sepane asa agro oba afie no ne kotodwe ne ho no na na echia free ho no ntimi nkwa adwuma bi o o de achina yaresa bia hudo bebre afei no wabre na de obi beka kire no ne se no o 9 we no o office wo omo de aduro abehye ho na ometimi ayi aduro no na mum gise omo gine 7,000 Ghana cedis 70 million abu akwa heya 70 million watuya because said the osi bre no and omo gine odwan ba ko odwan fita edeka ho oye nneama no saa de bread tete ne kotodwe na hu an se mpane mpane akese na ye de pam ma de pam ade no disi batims tete no anubi mako 800 e pie free ne kotodwe num sa no mo se gu omu wi omu kan 800 papa ne ti ho no bo na ni na nsuo ba osisi ade years of joy
tese nani ade ama se yeyi mpane o ne kotodwe no mu de we beto no o se yeyi mpane no bosum nsiani ontime nante bio mpane na yi nanso nante ne mma na no obi kodi ho adanse ye kire se eduro bi ya aba ye friend Dawood ointment onu kwa the ointment no kwa no koto yo okoto mienu ba ko 6 Ghana cedis nti mienu no 12 cedis osora no pa no de asra ne kotodwe no anwumre no de asra afa di 3 days a ne kotodwe na ya chia no na etene wow eduru na awotwe no pains na oti wo mu no pains na jai me ne o ka se we yusu eduru no be bosumi ni o se doctor metimi asan akoya adwuma bio wow enti kotodwe ni bio imagine say wakotu ya 70 Ghana 7,000 Ghana cedis odwan fita ono so beto no be 1,000 enu atire no ayaresa bia hodo a wachini wato the 12 Ghana cedis o kan si kan say 120,000 or the asra ni kotodwe no amanne ni kotodwe na jai tenye bibia na ye huhumu unnimu ana unnimu but say me am free say hwikwa yie mu a menim say me bogura kwa yie mu a me hu haban ne nnua ene na adwuma bia ne na adwuma eye ne ntino say me ka kire o say aduro we ese yade we a e wo say ogidi on so bi wo ha na adwuma o ye nti akonwa a wotena so no office no na konwa ne nye enti betimi abasa wotena se a ye chika se no emu koa dodo enti obenya problem wo na chika se ni ebia ho na ati se wasoa ne ama amasi ni mu obi wo nso a ne mattress a oda so wodan mu no enye kura oda so a na emu na bu akom na ne nan na akosoro na ne tin so akosoro sa enti ebasa na chika se ne koa dodo ebasa nso otimi nya hawo e wa chika se ni okay sa pains na obete no so opese ejaye a onfa Dawood ointment onfa nsra na chika se ni manopa ebere wadwara wie no enwumre no asan ma mu de atwi ne bio no wa mene topa ye no o mene Dawood 360 capsules no the ointment ni twi a o se twi na memene eno ano no achere ya nansa na chika se no ya obi oti wom bia ebejai na mom adekura ekoka papa na papa de kire de no so wa yi emfiri ho a ebesa akoka ne bio enti mattress na woda so no sesano anasa konwa wotena so wa adwuma mu no enya sesano pe ho ato kwabena emiaye ben na mekwa Dawood 360 capsules any Dawood ointment no menya bi na numbers ben so na mefra me ne doctor ankasa so bekasa yo akra ye bedase se no sense dog pese endro no edu Ghana ni ntwodom na afi ni ntwa so babia enti no eno se watoa pete Ghana babia enti say drug stores ahodo chemical shops ahodo babia tese to adro bia no udi oduru honoma o se Dawood 360 capsules and afi Dawood ointment and afi Dawood herbal mixture eno na emiensa ni nyina no on sabetumi akabi eti numbers no aye 0244 88 64 37 0244 88 64 37 amenka de etwato enka 0244 88 64 37 ana ebia no obi frɛ say nipa efa no doso te ebia numbers ne be busy any ade ma me fa we enka ma 0241 24 40 0241 0241 24 40 12 some numbers mienu we nyina ofra doc ebeje oso na fe onim se na ya ne kan se sunye aduro no nko na doc ede abo me patcho ye doctor panyini kese a woda Dawood Scientific Herbal Hospital no e wo se hwiasanwe so aye shirt ye fo bo se afu enko na wie no na te se ayasabia kese ba ko aye se be bie e wokumase ase no enya se udiri ho no ma ye birthday bie e be birthday course na eba no doctor ubie dia me na medical duru ho fe no me bi se doctor wa hwia da we bi o ba na mete ho ya da nyamia se yes sorry so I won't say na mafadi ya ma sure. From Tuesday na my birthday. No say me Tuesday born. And my birthday ni sense Tuesday. Good. Enti brother and akwabena. So ehunu. Sure. And Faragato menswear. Okay. Our kronom enuem. Okay. Free brother no be sisa abre. Atade bi a me hye bia
ono an fa ho ka ono an or designer so wa he atade she me na manager ankete sia na akura omre wane so to chill eno an no yada say enti arofo we Dr. Dawood ono ne did Dawood 360 capsules any Dawood ointment no or de aba awie wate ho asemi dia kai wana montu a obetuo no akopa bi ato se bibi nie na wonte ase a ana de ha wona apesa one doctor discuss ya fre doctor say ya ne number no 0244 886437 0244 886437 unya fresh number we ya one Dr. Dawood bekasa na de wonte ase bia no obekire mu nso na ode amount udede Ohima Vida of Ahima fame. You are a gospel musician and a seamstress at Kumasi Asafo. And now we are Ohima Utie show no live. Yamau a very good afternoon. And now once udede DJ Makusam we are Juma Ewo Ezra FM. And now we are and now you are wada and if you are day Bosomen son de toson kuni ya wada. Makusam ena wiei wose me mawo awoda pa mesre awurade nyankropon so nhira enso ede emawo na awiei mekana me dia kire ose de awurade ahira no wono nso eya asoye ya se wo pe generator papa to ode asei na wo pese wonsiesie mfama wo a eya ha ne sefata se wo ba 5 kVA 200 kVA edwuma yedie no sa wo ya asore ankrankra ayaresabia adwumakuo na wo yusu bi nso na sa ya afrayen ya ba be siesie ne shabo e de amawo sa ye mowa water pump fufu pande machine ana motobru e na asai ana wo pepapapa na to a de awurade ahira no aha ne sefata se wo ba ye wo Kumasi Sofo line lorry terminal no echi your number is 0244 588 741. Or fresh number we here so 21st clinic sciatica experts. So we will be our twase unentini unentu entini mu twen ya woje wo ho a enye hwea order for sa condition ne the sciatica bra Kumasi ahwea overseas ultra alpha radio wa 21st clinic ye wo ho na sa yade bi nso na etete wo a efri wutrinwi so kosi unane asebra ne mfa wonto afidie so nyanhwehwemu yenhunu ba bi ye hye ne mfa aduru nkan 21st clinic yade kanti abeka ho bedidi wate na aduane ne ye kama your number is 0540 311 311 Dr. Xavier awiei enhira nkan papa yi eno ye asikyire yade ho adwuma na wode aduane ene sa asikyire yade ye fra aduane no Xavier food ebeboawo aduane ye ebeboawo pa sa wodi o sugar level no ba bia ne nam no wo mpe wakọ yaka kyerɛ wo nti yɛde wato nuro bi so insulin panie wa wode bra bɛgye Xavier food ne bi na doctor nkyerɛkyerɛ wo na wode kodi na wodi a wobɛhunu ahotɔ wate frɛ doctor sese ya ɛyɛ 0555 78 9698 Alaska Star Enterprise ɔno na ɛbɛma wo fie wo office hɔ enkwa bam ɛhɔ bɛyɛ fɛ animonyam bɛba hɔ epoxy floor designs, different designs. Alaska Star Enterprise na binya wallpapers, different designs, window blinds, edna afe enura. Wodi betiti wodan ana wall ama emfuro ebia ensuo wa asase na se a Alaska Star Enterprise ene sefata soba adofo muntie menko ba bi miemfa nkobu bra Alaska Star Enterprise betukoton beka kire ye ne yenko yemfa mawo original ones ye ne ane ton ye wo Kumasi adum Mrs. Anoche Plaza first floor any Prudential Bank ne die nimhwe 0200 281 080 and 0248 315 258 Natural in Company Limited for at the cell strength capsules non swaba a draw way ma ho ye den e boan kwam we ni padua no mo mutumi kutia yade say ye bacteria na viral infection any yade bi abetre ni padua ni mu na suppress we immune system no cell strength capsules be mu a obedo ho aduro ne ye pa post love capsules ojon sododo
o Johnson a wo bre o Johnson nemu ya oya emu tumi pai Johnson no enye kope pro slav capsules bema tonanom ena true man capsules so wakonya nam yade bi edidi mu ama sese kura wa yemre usisi yade nti sese wo honya den wo mpamu kura obema nafo aye ketekete unya true man capsules a wawie ko ba bi eton no bi ade openo bodin Naturalin company for ne this edro we yaba 0204 616161 Super Action Herbal Center ede agenti herbal mixture answaba ya se woti dipadua mu yawo efi abadipadua ni maade ho anye immune system na ye very weak untiri no ya ne mu twetwe wunya agenti herbal mixture na ono mo a wawie Mizaya ointment no nipadua ni wo ya obi a wote se yokotori wa chiri bremo o kasa ni mu abu aye ni na ho no yemfa Mizaya ointment ni bi ntwiw wanya sichire yade aboso nsia de besama wo Super Action Herbal Center. Your number is 0244 856459 and 0245 263838. Future Life Smart Food. And the anianim di fuatnas yakanim di abodim dia so na wono mo aye dia ba. A team of science and nutritional experts. And one more carbon atwetwe ahodi nure wonu anim. Dia frafra no man won wa ye dia ba me pa chawo wo yade be na ha wo yade ha won ne to nsa afro se bra be kirekire mu kire yen ne enhu aduane a ye de be ma yade bia be kire mu kire yen ye be ma ho aduane won yare mponso a bra ne ma de be boost we immune system no ama wanya wa hoto ya Bolivia Enterprise Okumasi so for line alignment ye ne multi home dia nim hwe 0242878090 ewie adofo menka sabio na awuraba ona ukunu ede Eric Dako na oye police officer ne efrao Felicia Danso otekefem indi watem Asem Beba Dabi yenka bibia egu hufi endi so wa abonten so ena wo frɛ awura no misinterpreti ede kyerɛ no enu hu ne saa kande ne makan fa kyerɛ no ɛna sɛ wahu sɛ awura ne din pie ni kuna asɛm ni mu entie bi a wo frɛ no ka kyerɛ ne sɛ yegu ne ho fia san kɔdane no awura oda ada chill yengu ho fi wada roma na mmom kunu Eric Dako ɛma na hyɛ na da aduonu koro 21 days ɔno ɔsɔfo bonsu sɛ ɔnom wɔ abusua a ɔmuntunifo ewiase se kikri ejaya keka jaya popo enu nso be jai tunefo se be ya kira bi odin kopie baabi abio emye mefrɛw mede de Krobea nana Yaw Asante oji amanie apesema kana nanie jataba aposo anajo adoma kyede onmo hye adwumade ni yebesomon afei obade achiame ene kanewu enso ebesomon Dr. Dawood the birthday man ote wonon sonka yankopon hira yinyina Gabrem enna etwaso ewo afidie so with Dr. Cash yakrawo